Akoma FM 87.9 Kumasi. Disakoma edanciona yet mediatina all day. Disakoma edanciona yet mediatina all day. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Never made it to akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Never made it to Echo baby Kosi, or how baby Kosi, or how baby Kosi, or humble baby Kosi. This Akoma edanciona yet to mediatina all day. This Akoma edanciona yet to mediatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo. Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Come on, me be and Kosivi, come on, me be and Kosivi, ASMTP and Kosivi, and you bring and Kosivi. This Akoma edanciona yet to mediatina all day. This Akoma edanciona yet to mediatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo. Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Oh, I thought that one, Nick Kwanwa, Akawa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, meaning follow so the gentlemen. The baby, Nano Zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my echo cat can the wild denopo. The man worrying your rubbers and worry. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, never made it to Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to This Akoma edanciona yet to mediatina all day. This Akoma edanciona yet to mediatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made it to Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, darling, never made it to This Akoma edanciona yet to mediatina all day. This Akoma edanciona yet to mediatina all day. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma. Akoma FM 87.9 Kumasi.
Daddy. Now never. You can't say virgin as you say. Akoma FM. And this is all the only Kawabe Shawansa. Akoma FM. Only Kawabe Shawansa. You can't be a virgin of a day. Can't meet you. Virgin as you say. I just said, which much more got to pardon now. So first, what's the virgin? The dear Beshan also be on your virgin. Kawa. Nti obi a ɔyɛ virgin bi ade kawa bɛhyɛ ne nsa. Ɛyi virgin akyerɛ sɛ obi a ɔde kawa hyɛ ne nsa. Nti bɛyɛ virgin. Dabi. Sɛ kawa hyɛ ne nsa. Nti bɛyɛ deɛ. Akoma FM 87.9 Kumasi. Me say yɛka sɛ obi a virgin ase akyerɛ sɛ. I just said, any media. Simple, we are saying, we are saying, Yabani say, come on, can't be and co-CV. Ask and TV and co-CV. And you bring and co-CV. This Akoma, that's your night yet to me, that's not all day. This Akoma, that's your night yet to me, that's not all day. Akoma, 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 never made it to Akuma Ejo, Akuma Ejo, Akuma Ejo, never made it. I thought that was Yeah, I'm Yamasori. Yamasori, Namako. Oko so no, Oko away day. Mukwa Oko na san na kwada. Na kyesa de no na aye odepa. Na de ba ko no de o ma wo pagya wo na hwe wiem. Na de wo ankasa wo kɔ no so style be na ya amoye. Na style be kire me. Ani de ayo mami. Ando ayo mami ndampa no so. Ayo ande o mami. Ayo o mami jina. O ma ujina ho. No de afa hene. No other fat to crew. No de afa to krumo. O ma ujina ho no de afa to krumo. Style se be na animu ye. You can be chilling. Size be pa na animu ye. Size be no chilling. Yeah, so we need to pa. E kokko na mu anu a chilling. Akuma Ejo, darling, we ever made it. Yeah, me wa mamra mu di ye yo, me hu so mu kun e di wo fodi. Adom di wo fo na ho. Ni na me wo ho. Omo di odwane wo fo no. Mpa twan, ye ku odwan no, ye ka asem no wie no mo ku odwan no. E dia sa na tie. Me nyi ni se omo de kogu nsuo ma na bibia so omo di. Omo di ba me die me buta pani bi no o kan se. Aida se ye di odwan ni begu papa ni mi ma mi kom na ye twa. Na e moja ni bi egu omo ho na che se. Omo adi ayi sa amusuo na efu ho. Enso omo anya ni sa. Mo ye tribe be ya. Krobo. Okay. Oh, okay. Ye gusu a ye frɛ na ye ne wo mu no nya adidi komo ene be ye dwe. Edru ba bi a wo maame ne wo papa e bi a omu begiae be fie mienu na fie miensa bi ene bi adusuafo san ka wo no mbo mu ana. There be ebiensi. Ba maame de okobo amane wo ni krom se anka on wale biom. Ba na obi anim ehintasem a e wa asem na chi o so on ware biom. Ye de ye nim se bia bibi se na wo ho a anka menya so obi abeka chen se onda ho enware anka sa abre no mu gu aware no. Enso mo san siesie e mo mo tenaye. Anti se bra na wo ne elder twempana no wo pese ogiae wo papa. Ba try. No koso ne elder twempana. Try. Elder wo yere. Try. E wo ma. Try. Asem ni se ye no ne yere ba bonti abeka bibia na. There be o ne yere de otai ne kunu achi pampen o se ne yere ne kunu ntimi nya sa da. Wo ntimi nya sa da wankwaje antu wo di kura ni. Wo bi di sekan tu ni minim. There be o. Wo bi di sort tu ni minim. There be. Obi ka say wankase wo fa no a ye beye ni say. There be. Enyo mo frɛ no mo kan na ogitu mu. Ogitu mu. Elder Ajingo ye frɛ
Yeah, throw papa fafo no. I wait you when you swapa. Odukro nana ya God. Odukro nana ya God. Ne ho na okokwaje tu mu sampa wadi wafa nana ya God. Wafa wawie a yɛse wo sɛ toto ayampia ɛhɔ yɛ kurokituam wahu Passion. entia kurokituam adwuma bɛn na ɛda ɔyɛ Ada ọtọkoko ọwọkoko efuo ọyẹmọfuo ntosefuo ẹkyẹ sẹ osikani baako pa wọ area mu wọ nti obi anka na asẹm obi anka na asẹm kurokituam sikani ti obi asuro no na onye elder no kran fan free no Pentecost elder krobeso the oboy me refi adansi pipin so adansi pipin so bepem nan so asori odaso kwa asori no ọkọ ọnu de ye tu na asan ase elder nso so ọnu die owo mu nkwam obe kwa asori no nso me ma me de onwu me ma me ntimi nkwa asori ntimi nya hye mo kokro ntimi ntwibi ontumi o maame nso odue ne hobo o maame due ne hobo maame wukunu kwab wukunu ekwa 1 week maame sa wo hwe na eho keka tuwa wukunu wo ba bia wo kro no ena wo betumi ne nako wo maame a complain a chem da se bia wo papa fa na chi da nti na ono nso pay ne back there be da papa de wonye sa da me wa ya nka obeka kire me onye sada oben papa patran na o ma me the first time ni na dia ba ko wom kra ya ne se me ne ba ya panyin onya 14 years ma akwa no hwe na ye nhwe ne ho fere ne ho nwi pa enso akwa se adwama mu contact na akwa wanya enam se asitan foundation ne nya papa ntino akwa na adwama ho ko a se me nya sure se kra se kufu ado kura mpo no ogya na hoto okura me ba ne betini ni nada rade ya go bo mo de sam baba krom ha se yo me da se an ko fa sem bi an hye me da se pa ate ma me ti ho tie de wo kan nyina aha Akoma 87.9 FM Akoma bu so djubede braso ma ko me ma bedwafo nyame ende enedwu adanso acha ye pa yako weekends no yasanya ba November bosumene de to so edu enso 17th November ene ne aka nefu aka krebi na anana woche na yewra December bosumenu emu kana wochefo bi ni yewra December bosumenu mu na chese ye kwa no enche na fe 2025 onso yes, I be man ya be man bye. Yes, I welcome the next year. Some and so onyame nkwa nim ensem a ewo enaka krano a aka no emu. Nenso yenum se onyame a wabo ye ho ban efri January bosume no de akosi November no wode yen ebetwa afi na wode yen akwa kohunu afi foforo eni mfiaka edi yenimu yi ba bia wo bia do ma mema wo akwa aba na menka se woti asia na eyadom na nakua koko ewa ha Evangelist Samuel Mensa Pastor Julius Naba Sikapa yenyina ya yekrado fi ha Ishmael Heward ejinamachi se me producer na Beluchi enso ede yeko YouTube Facebook Akoma 87.9 FM omodi aso be follow ye wa like page no na wa comment na wa share ediama ye share ema ye YouTube Akoma 879 subscribe na emia notification bell no so ebreso you get notified na wa share ama afofron so enye bi na wonum ahwe medin Marcos baby awo bia no na wabomodi ase one me betna free sesei ekopem se no miensa ebebo ye agusua peninsurance ne team no so ede yebekọ agodie mu ensem mu enu nti sa abre yi de me braso nma bedwafo enu nti hwaye ne netie yen de wo se wo ye na wo de ebo bia no na won so wa ye na wo de aboa na yekoye nim o message na nso na wo de aba ye bekenkan ade amount 0245 301462 0245 301462 wo de ba ye bekenkan ye de amount kama na bibia nso adeda na akwemu pa na mame
ɛne nkan ɛma me nua bɛyi akwaba maame mema wakwaba na apɔmɔ te sɛn ɛyɛ ano akasa kɛse ama me wodin Mariam Yeboa Mariam firi hin na bae takwa okay ɛwiɛ Miriam Yeboa sɛ wofiri takwa ɛbaeɛ a wama neɛ ɛne sɛ mampakyɛ mbaeɛ abɔkɔ mama neɛ no ɛne sɛ bɛrima ame ne te ɔse ne ho bɛkyerɛ ne kakra ɛwɔ asetena na yɛte ne mu ɔyɛ me kunu na ahokyerɛ baeɛ kakra ahokyerɛ no ɛbaeɛ no ɔse memboa no ahokyerɛ no deɛ ɛbaeɛ no ɛna ɔmaa me sika kakra na meyɛ business na meyɛ product ɛna foods ɛna ɔmaa me sika kakra sɛ memfa yɛ de memfa nka ho na memfa nhwɛ fie nti me nso menim sɛ bɛrima ho akyerɛ ne deɛ a ɔsan yɛ wo kunu deɛ sɛ ɔmmoa na mekɔɔ so sɛ meboa no a 1 year 4 months 1 year 4 months ne soeɛ no ɛna ɔse ɛsoeɛ no nyame yɛ adom na ɔnyɛ adwuma yɛɛyɛ ɔnyɛ adwuma yɛɛyɛ na ɔse me nsa mboa no na ɔnyɛ dɛ ɔnsi dan me nso na takwa ɛdan no yɛ ha ne bɔ yɛ de na me nso mesi yom ate because ahyɛse na memfa m'adwuma no bɛɛkyerɛ deɛ mede maa no firi sɛ ɔse rent no ɛwɔ soro paa nti yɛmpɛ 1 room sɛnea ɛbɛyɛ a ahokyerɛ kakra san ba bio bɛtumi agyina ano because at least yɛwɔ baabi da koraa na ɛba koraa na Nyankopɔn bɛtumi aboa yɛ ba yɛnni baabi ada na ɛsan ha dan ɛsan ba bio mu a ɛbɛha adwene na meso yo mate nti mekɔɔ so sɛ mesan boa abere a meboa ne time a mehwɛ fie ne deɛ mehwɛ ne maame ne papa ɛka ɔno ano ho last year ne papa no rent koraa me ana metuaeɛ meba ne papa 4 million ne maame 3.5 a month saa time no ɛna ɔsan ka sɛ mehwɛ fie no nso ɛno na saa time na megyaeɛ sɛ ɛno mamfa ne maame ne papa deɛ anyɛ dɛ anka ho wɔ saa time na ɔse mehwɛ fie no nsi dan no efe megyaeɛ because saa time na adwuma no ayɛ dɛ akɔ fam because ɛno ana yɛdidi wɔ mu yɛyɛ biribiara wɔ ɛna mmaa ne te ase deɛ meyi ne maame ne papa deɛ no ayɛ dɛ ɛfirim na ɔno deɛ ɔno nhwɛ ne maame ne deɛ ne papa deɛ no wɔ saa time na ɔse menhwɛ fie na meso yom ate nti mehwɛ fie na ahwɛ me mma yɛnyare o nkɔlaa no mmienu no ka ɔno no nso ne ho yɛbɛtɔ mpaboa biribi ɔyɛ mmea ɛna mehwɛ afei nyame ayɛ adom bɛrima nya adwuma yɛ ɔyɛ drill and blast a ɔyɛ adwuma ɔgye sika mu yɛdu nti ɔka saa na ɔhwɛ fam nim sɛ sika no ɔde yɛ dɛ ɔde bɛkɔ akɔsi dan ne fei maame mahwɛ anim a bɛrima yɛ nsi dan na kɔma bɛrima asɛm a ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔnya me sɛ sofo a ɔbɛyɛ sikani paa na me sɛ how ɔnkyerɛ me mu kakra ha ɔse meyɛ ahumɔborɔ meyɛ boafoɔ ɔbobɔ ne nyinaa kɔsiiɛ no na mesi na how mente ase still mente ase sɛ wonim sɛ wei nyinaa wɔ me mu deɛ onya wɔsofo a ɔbɛyɛ sikani paa na mesi how mma wanya bi koraa wɔ n'adwuma mu hɔnom na ɔpɛ sɛ ɔware ne nka na yɛnyɛ tu na yɛ sɛ aka tu in fact ma ɔka saa asɛm no nyame anim nokura nim a adeɛ to me papa manka na meboa ma asɛ me na metena hɔ koraa sɛ deɛ yɛaplɔge machine bi asi me so because machine paa na yɛaplɔge asi me so na metumi hu sɛ me ho nyinaa ɛwɔ so ma neɛ ka me ara ne sɛ menku me ho nyame anim nokura nim ɛberɛ a bɛrima no ka saa asɛm no kyerɛ wo no ɛnyɛ saa time no nko a o saa time no na wahyɛ ase ɛtetee me already onye adwuma yɛɛyɛ no na ɔtetee me kakra bia na ɔto ne nsa abɔ me na ɔsan de me fa atetem ba na m'adwene nya nkɔ so sɛ ɔbaa ne nti na ɔyɛ dɛ ɔtetee me saa no nti no ɔsan bɛka saa asɛm no ka ho no afei deɛ ɛhɔnom na biribiara ɛhyɛ maa me like menhu nea menyɛ nti no yɛtoa so kan na mede abɔtere bi saa ne sɛ adɛn nti adɛn meyɛ biribi a ɛha na ɔnyɛ dɛ ɔnka nkyerɛ me ebi a meyɛ biribi a ɛha no nti na ɔyɛ saa na nka mengyae ade korɔ no ɔse menyɛ ne hwee ɔka sɛ mayɛ ne biribi a na ɔboa na me sɛ wokaa sɛ sika no a mede boa wo no sisi a mayɛ 8 months ni a megu so a mehwɛ fie wo sɛ sika a mede boa no woanka nkyerɛ me sɛ wode yɛ dɛ wode kɔ akɔware me yɔnko baa sɛ nka menyɛ me yɔnko baa ne pɛ wa ɔmfa ɔno ane sika anyɛ dɛ ɛmfa ama wo na kɔware no na wo bɛdaadaa me sɛ memehwɛ fie na fa kɔsi dan na akyire wo san bɛka kyerɛ me sɛ wode kɔware me yɔnko baa ɛndeɛ yɛ nsisie because ala nka ne sɛ
daadaa wɔ yere na gye ne ho sika na fa kɔ waware ne yɔnko baa No yɛ kramofo. mpakya na ala ka sɛ pɛwa wo sika na fa hɔ yɛ dɛ fa kɔ ware ɔba a wohwehwɛ wankasa daadaa m sɛ memboa na fa kɔsi dan na afei wo pae sika na fa yɛ dɛ fa kɔ ware me yɔnko baa ɛnneɛ ma afiti hɔ no ɛne me ku ɔboro no na ɔde boro me adɛn na maka no asɛm afei mefrɛ girl no ɛne ɔfrɛ girl no wɔ m'anim ne kasa nti menya girl ne number mefrɛ girl no a ade nti na mafrɛ girl no daade no ɔboa me ma mede me ti ɛbɔ dan ma ne honoyɛ mma girl ne koraa teɛ de girl ne teɛ no na ɔse no sɛsei na ɔde me afɛm deɛ ɛndeɛ ɔne ne bɛgya ɛne ma afiti hɔ ne deɛ ɛne ayakayaka deɛ mewu ɛne ɔkɔfaa ne maame nso bɛka ho ade nti na ne ba no akɔfa bɛɛma a maka Maame. yɛda no one room pɛ maame ne bɛtena hɔ no ɛne menkɔ da biara menkɔ no ɔdɔ ne maame ɔka ne maame ne nda sɛ ne ba no kɔ aware nwiem owu a ɔnsi ne yi ase ɔde ne nsa nyinaa pem wɔ so wagu aware no meme adɛn na meme tete ɔno ase baa ne saa na mesi ma mehu atete a mede tete meme gya Wo tete na ase baa bɛn. mase baa se adɛn nti na meme tete ɔno no saa mewɔ recording no wɔ hɔnom ade na metete na mesi ma wonim yɛn bɛrima ɔmo kɔfa ɔba a ɔmo nya ɔmo yerenom koraa ɔmbɛyɛ dɛ ɔmbɛku ɔmo yi ɔmo yerenom koraa ɔmo bɛyɛ ɔmo atantan de nti sɛ me ku akɔfa ɔba na wabɛkeka nsɛm bi akyerɛ wa mentie afei nso asɛm ba a me ku bɛka kyerɛ wi wombisa me da wombisa me ɔhaw a me ku de me fa mu da no ansɛ ɔbaeɛ na wohyɛ asɛm na woyɛ dɛ woyɛ ma yakayaka deɛ ɔse ɔno ɔnyɛ ready sɛ ɔbɛtie m'anim asɛm nea ne ku ne ba ne kaeɛ na ɛno ano no ɔno me maame mu ndi m'akyi no ɔno nso kɔdi ne ba n'akyi ɛnti nea ne ba ne de yɛ me no ɛno koraa sɔ ahwɛ ansa ɔbɛyɛ me deɛ kyɛn sa afei deɛ me kunu ɛsesa ne nneɛma na ɔde akɔma ne maame na wasi na adwuma mu ntaare de akɔma ne maame na wasi ma ayakayaka de nkwadaa no sɛ ɔboro me ama metwe sika wɔ no so sɛ onim na so ɔde ne nsa ka me biom ɛnyɛ papa ansa na ɔgyae sɛ ɔde ne nsa ka me afei bɔdi ɔsesa me nneɛma nyinaa agu abɔnten 2 days sɛ ɔfrɛ me papa ka kyerɛ sɛ ɔne me agyae ɔne me agyae ɔnware me biom ɔno a na ɔbɛfa me ɔno a na ɔware me na ɔno nso so ɔmpɛ me biom nti me ɔbɛfa wɔ no saa na ɔfa wɔ. nti me nkɔ ɔgyae wɔ a wɔgyae wɔ saa. na me papa ka kyerɛ no sɛ wobɛfa no wɔ fie nti sɛ wompɛ no bi ma fama deɛ brɛ me meku si daabi menkɔbɔ bɛsia ɔno mfa ne sika ma memfa ne lɔre fɛ nkɔ menkɔbɔ bɛsia wɔ baabi na memfa nkɔ na me sɛ memeni obia anadwo 9 o'clock na oyii me nneɔma no gu abɔnten sɛ that time anadwo nimpa sɛ takwa yɛ hu na ɔse menkɔ na me sɛ menkɔ ɛnde ɔyɛ biara ma nkɔ 2 days ansa na ɔno ankasa bɛyi nneɔma no ɔde gu dam nti mewɔ dase ni kora ɔbɛhwɛ nneɔma a nsuo tɔboro nneɔma no nyinaa ɔbɛhwɛɛyɛ Wotwae. mpakyan efi maase baa so ɔbaeɛ no a ɔbɛpame me ma nkɔ no meba baako na ɔka me ho no ɔgye akwaraa no wɔ 3 years maame no hwim akwaraa no fim nsɛm bɔ makoko gu akonnwa mu ɛka me ba na me ba no hyɛ m'akyi ɔbɔ makoko de to akonnwa mu sɛ mɛboro no Ɛyɛ w'asɛm. me mboro na mesi Nyankopɔn ma ne mpare me sɛ mede me nsa bɛka me ame maame sɛ mɛyɛ saa deɛ no menyɛ da maase ba da day na ɔde akwaraa no dwaneeɛ mede ntoma akɔmmɔ bi ɛna me ba no di m'akyi na mefa na akwaraa no aka ho akɔ ɛno ano no maase ba hwim akwaraa no fi me nsɛm ɔma memfa akwaraa no nkɔ ɛnyɛ me ba ɛna ɔde akwaraa no kɔɔyɛ nna ne ndɛ ɔde akwaraa no kɔ akwaraa no wɔ ne nkyɛn baakwaraa baako no deɛ mete aseɛ sɛ ɔmma ne nkyɛn because ɔno menye me no ɔsɛ menyi ne ngu abra me ne me kunu tena no mebaeɛ no me na meyɛ m'adwuma mebaeɛ no wo maame wo ka kyerɛ me sɛ like mba bebree na aba na wanyɛ ɔmantom na me deɛ wagye matom because meyɛ ɔbaa pa efe menye me ba na first born na maase ba sɛ ongyaa me na ɔmfa akwaraa no ma no me kun na gyii n'anum pɛ no ɔka kyerɛ me ɔka kyerɛ wo sɛ ɔmaame se wonyae wɔ na ɔnte akwaraa no ma no ɛma no saa time so bɛrima no dɔ me nti no wantumi amfa asɛm no ansie ɛna ɔka saa asɛm yi kyerɛ me na mesi adɛ me dɛ mewɔ kyekyɛ na memfa akwaraa no ma ndeɛ me so deɛ menyɛ nti me akwaraa no nni maame no na ɔpra sɛ me kun bɛgye akwaraa no ama no ba mempene so nti na ɔntumi ngye akwaraa no ma no ɛna mebɛnye me wei na yɛyɛ mo operation baako no yɛyɛ mo operation ɛna wei nso yɛyɛ mo operation nti baabi a yɛtwaeɛ no yɛyɛ mo operation in 6 months ɔmo hyɛ me 2 years ansa ma awo 6 months na akwaraa no bɛtɔɔ mu nti no yɛsan twa the same place abere a mekɔ wɔ akwaraa nti ame anim no kura nim a
wobɛhwɛ doctors a ɔmo gyina me nkyɛn na ɔmo bɔ mpae a ye tum Akoma no FM like ye kata no na me 87.9 abdomen Kumasi. no ɔmo si bibi wɔ hɔ na epie ɛno nso pie abɔnten ɔmo yɛ ɛnyɛ ye afei so ɔmo pam yɛ ɔmo gyae light tententen sɛ mu a na nsuo yellow ekyin firim ɔmo gyae la ɔmo pam ɛnyɛ ye ɔmo pam a ɛnyɛ ye Sekro na koraa hyɛ dɛ nwu Ae, ɛna wosan enyinsɛn yɛ no. baakyan nti na ɔmo pam a ɛnyɛ yie nti ɔmo gyae kurom afiti me nsa hanom ato ha sɛ eto me ho nti na mebrɛ ɛna maame no gye me ba baako no sɛ ne ho tɔ me ho fefa a na me ho bae me kakra na mabɛgye me ba ɛno ara na ma Akoma ɔde FM afa akwadaa no kora 87.9 nti Kumasi. sɛ me ba no onim me ɔfrɛ me madam ɔfrɛ me hekima maame onim me mekɔ na me ba no hu me kora na odwane ɔmpɛ sɛ akwadaa no kora bɛba me nkyɛn nti ma te sɛ wayi me nneɛma agu abɔnten ɔsɛ menkɔ na mema atwe sika wɔ no so afei so mesi megu me ho nti mesi menkɔ na mesi sɛ megu me ho atete a wo ne wo maame mo tete me no ɛna mempɛ afei woanya adwuma ayɛ wosi sika a wode maa me de hyɛɛ business no mu no wokɔgye wɔ wo maame hɔ na wode mimi din na ɛtoo so nti mimi ntua Akoma FM me nso 87.9 sika a mede Kumasi. me sika no nyinaa mede boa wo na sɛ woanya adwuma ayɛ a me sɛ na ɛsi dɛn na wokɔgye sika wɔ wo maame wa bɛboa wo yɛ anaa wode bɛhyɛ wo yɛ adwuma ma wo se wode me din na ɛtoo so nti maame no daa me saa ɔmo nyinaa ɛdaa me ka that time na ɔbɛtɔ dɛ memfa ne sika ma nansa baakɔ mamfa ama no ɔnkɔ ɛne atetee paa ma nyame nko ara na ɛgye me mede nka ɛnyɛ me maame ne me papa a ɔmote ase deɛ nka me menka ho biom because ɔmo maame yɛ ha pa nnɛ mpo na mayɛ kɛse kakra na mefɔne paa ɔmo huu me nyinaa de adaseɛ me so tee paa maame ɔde me fa tete mu na maame ne deɛ ɔno de fitide wa no watete me a Just ɛnyɛ ɔno ma eyi wo kuru maame kuro yi na ɛka kyerɛ sɛ ɛmaa aba akɔ nyinaa wo na ɔpene soɔ sɛ wɔne ne ba bɛrima no bɛtena na afei sɛ na akora ɔhwehwɛ ɔba na nka wagyaa me saa na adeɛ no kɔ because deɛ maa me hunu ne sɛ adɛn na mawo na wosi ɔngye akwadaa ne ma nti me kunu kɔyɛ me ho ade ne mu yɛ den paa ɛne sɛn obi a yɛayɛ me ho ade first de yɛayɛ me ho ade ma me kunu ne dɛm na yɛmɛdi honeymoon mekɔtena me kunu maase baa ne dɛm for 2 months Akoma FM 87.9 yɛyɛ wo ho adeɛ wie yɛ Aye. wase baase ne dɛm na mommɛdi deɛ honeymoon honeymoon ti ne dɛm na mokɔɔ ne yɛ kunu ne dɛm ne ɛna nakɔ. ɔno nso ne ne kunu tu ɛkɔda ahene ɔno deɛ ɔne ne kunu ne hɔ nti 1 room ɔno na ɔno nko ana da hɔ nti yɛkɔdaa ne nkyɛn for 2 months wɔfiri ne dɛm hɔ na moda hɔ anaasɛ wɔne ɔda wɔbaa hɔ no wɔ kunu na ɛda dan baako mu? mene me kunu ne da mpa so na ɔno da fam na de saa berɛ no ana bɛrima no kɔyɛ wo ho adeɛ no yɛwɔyɛ dan a yɛtim wɔ takwa wɔyɛ ayɛ ansa na wɔne wo tena kakra ansa wɔkɔyɛ wo ho adeɛ ɔne me tena ma mewɔ Akoma 1 mfa bɛwo 2 nti 87.9 deɛ ɔtɔ so 2 yi na ɔbɛgyina so yɛɛ me ho ade ɛneɛ na ne mu bɛɛ koraa ne wɔ mu wei ɛyɛ dada yi a dada yɛ enti honeymoon bɛɛ ne wɔ mu Ɔsɛ a mɛtena ne mogyae mo dan ne hɔ na akɔda wɔ no ne dɛm for 2 ɛna months. mato mo mu deɛ nim For 2 months mama deɛ nti ɛna mebisa me kunu na ɛna bɛrima no nso sɛ deɛ na meka kyerɛ me kunu sɛ adɛn nti na ɔyɛ deɛ ɔyɛ no sɛ mea menim ne maame nti ɔsɛ na menyɛ ma no ade wo kunu wɔ sua kakra na ɔwɔ 31 year ɛna wo nso ɛ me wɔ 25 years okay deɛ mente aseɛ ne sɛ woenyɛ like wedding Akoma FM wohunu bɛrima no da 87.9 bɛrima no ehunu wo da mpatwa ɛna mo akɔ na mo kɔpɛ baabi akɔyɛ honeymoon mo akɔgye mo anim wokɔhyia for the first time mpatwa mo te dada ɛna ɔyɛ wo ho adeɛ enti honeymoon bɛn na ɛwɔ mu sɛ wobɛkɔ akɔtena w'ase dan mu ne wo kunu na moato mo dan a na mo ti mo ne mu mpatwa na wo ne wo kunu ne w'ase nyinaa da dan baako sɛ deɛ nti saa na ɛte pɛpɛpɛ mama bɛrima me ne kyɛ sɛ ɔmpɛ sɛ ne ba no koraa bɛtɔ ataale koraa de ahyɛ me ma me first day that is last year ya na me pa bɛrima yi kyɔ ana ɔtɔ abaya 3 ma me ne kɔ ka kyerɛ me sɛ ɔtɔ deɛ abaya Akoma FM 87.9 Kumasi. ɔno nso a wohyɛ ataale ɔno ana ɔpɛ sɛ wontwu so ataale a wobɛhyɛ
ono a onto but ono be choose bia ma Ɔno wogye be di choose. Me na me ka obi a wonto atade me ma dress de so say ono yo. no ontumi nkyerɛ wo sɛ Ma me dress hye we say ya yo. na hye we Ma me dress say yo. Ene na ma dress say. Me wo be hu me na ma sha atare. Na veil egu so no won. E kata me ho atu me na ya se. Veil kese pa tintin ni bi. ekata wo Fiti me tia nsa asi ho. aha Bibia e kata me ho. aha Hu m'anim ha ya kakra ya kata me ho atu me na ya se. sɛ Me veil no. ɛno deɛ sɛ ya na yɛ mo ankasa mo dressing dada Ɛyɛ dressing pa waware me no Akoma yɛ wɔ FM, nkata so a ɔbaa warefo 87.9 ɛsɛ sɛ ɔne no Kumasi. mfa dressing. mhm Yɛ wɔ ntare a ɔbaa warefo ɛsɛ wo ntɔn ma wo yere mhm na ɔmfa dressing. Sɛnea ɛbɛyɛ ɔbaa yɛbɛhu sɛ wei waware anyɛ bi ama me. enti ɔno aso na deɛ tenten na esi fam no so ɔno ana ka kyerɛ sɛ Ɔno yɛ a, ɔho saa na ada nti ɛno ɔsɛ ne problem ne sɛ bɛrima bɛhu me asɛm hwɛ. na ada ɔno ɔnyɛ bɛrima wahu no ɔsɛ wɔpɛ Saa na ɔsɛ enti sɛ no wayɛ ninja ɛna anam hɔ Mene, a ɛnko obɛhu no asɛ wɔpɛ Tima sisi a na ɔse ɔne me agyae. mhm Sisi a na ɔse ɔne me agyae. Ɔnyɛ yi ɔmpɛ me bio menkɔ. Ɛna ɔsan ka kyerɛ me sɛ Akoma Islam mu no FM, bɛrima 87.9 sɛ Kumasi. ɔne wagyae a ɔne wagyae ɔne wo ni hwee yɛ biom ɔno ana tu n'anum to ka kyerɛ me a mmerɛ bi mekɔɔ ne hɔ korɔ sɛ ɔne me nda biom ɔno nyɛ adeɛ a ɔne me bɛda biom ɔsɛ ɔne me agyae no ɛno ara no enti afei nso so a ɔno nso sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔno no bɛkɔ sɛ ɔne me agyae na wabɔ ka nti no sɛ me se menkɔ deɛ a ɛne ɔbɛtete me ara na mekɔ saa na ɔno ka kyerɛ me deɛ ɔde bɛyɛ me no me na mekɔ ɛne ɔyɛ me bi paa ɛdeɛ ne deɛ na ɔde yɛ o Ma. apart from ɛboro no ɛdeɛ ne deɛ bi Akoma Ɔno fie. FM, 87.9 ɔna fie Kumasi. ara na ade akye afei nso ɔnnim aduane ba wɔbɔ akɔhoma ɔma akɔnhoma onyi chop money ɛne ne ba na ɛbɛyare o mea nso na mɛyare o ɛnadwo nyinaa na meyare na bɛrima kora ne fie that very day no kora meyɛɛ sɛ ne ɔyɛ nyina memfie no that very day na ɛmaa me firi fie no na ɛda owuo ne nkwa ho ɛne ɛna sɛ ɛmaa me fie ma mewura ne saa even body na mayɛ mbrɛ mea metumi hu sɛ mayɛ mbrɛ mankɔ a mewu ɛna mede firi fie Miken na wakɔgye agu ne mpena so ice cream bɛyɛ 100 cedis na ne mboro na ɛhyɛ ne baage mu ya wɔde kɔma ne mpena Well, ɔno na akɔ enjoy na receipt na ka n'eyi mu oh na ɔba abɛda. oh na sɛ no receipt ne yɛn kyerɛ so asomasi kɔtɔ ice cream ma ne mpena so Wonim- wantwerɛ ngu so ebia na ɔde ma nkora bi wɔ ne fie ne maame hɔ Ne nti ma meka saa nso ɔba anadwo bɛyɛ 2 ne mu anadwo 2 nso akwadaa bi ani baabi a ɛna afei nso wo me kun mi ne mu ice cream ɔmpɛ sugar de ɔmpɛ sɛ meka sɛ ɔtɔ ma nkora ɔmpɛ bɛyɛ 2 anadwo bɛyɛ 2 mama. ɛnyɛ anadwo tu na ɔkɔtɔ ice cream no ɔkɔtɔ na anɔpa awia nwo sɛ ice cream deɛ ɛtɔ na anadwo nti ɔde ma nkora no ɛna na adeɛ hyɛ FM, ne 87.9 Ne Kumasi. nti ma me so meka saa ne sɛ ofifie anapa ɔkɔ adwuma bɛyɛ 4 o'clock 4 o'clock no kɔfoo ne bus ɛna ɔkɔ adwuma ɔfii hɔnom no bɛyɛ 7 to 8 na ɔmo apɔn ɛna ɔno a wamba fie ne bag na adwuma mu ntaadeɛ nyinaa hyɛ no ɛna wamfa amba fie a bɛyɛ 2 o'clock ne mu nti me sese time a ɔde fii fie a ɔnhyia akɔlaa ɛna time a ɔde pɔn wɔ adwuma no nso a ɛno nso 8 o'clock akɔlaa biara ɛnni abɔnten 8 o'clock no ayimbere 8 de kɔ de akɔlaa biara yɛ dɛ ɛnni abɔnten Akoma nti ice cream na akɔlaa bɛyɛ na akɔtɔ maa na ice cream ɛboro 100 cedis ɔde asɛm no afi hɔ ɔde kɔ police station sɛ mayi ne 10 million a receipt na woyiyɛ no meyi receipt no na meyi sika ne nkae no nyame anim na kura ka ne sɛ 7 million ɛm sɛ na yɛ 10 million na ɔkɔ spende wɔ ne gɛɛ no ho no ɛka 7 million ɛna mefaeɛ anadwo no a mewu no ɛno na mefaeɛ ɛna mede bi yɛ dɛ ɛyɛ lɔre fɛ ɛde baa me papa hɔ sɛnea ɛbɛyɛ a me ho bɛtɔ me because meda hɔ anom a mewu ɔmfii me meyare a ɔmfii me ɔno already no dadada nyinaa meyare a asɛ ɔhuu me mpo Akoma meyare da hɔnom na FM, bɛrima abɛbɔ me 87.9 sɛ Kumasi. menkɔ na menkɔyɛ aduane ma no na nyɛ ɔna ɛnu me ne me kun tena ase meka time a na ntokwa biara mbaeɛ no sɛ meyare paa bɛrima bɛhwɛ me sɛ me na meyɛ ne yere sɛnea mehwɛ no no ɔnyɛ saa bi na me kun no ɔyɛ no meyare a ɔkɔ akɔbɔ me ɔbɛba abɛbɔ me sɛ mensa nkora nkɔyɛ aduane ma no meyare a
sɛ aduane no kora hyɛ fridge na obeyi ahyɛ Ɛ- microwave mu kɛkɛ ɛyi heat ti no. no me kunu ɔnyɛ mea mɛsan sɔre abɛhiti de Then ama no say I don't know, but sana mate no. Yes, say musom no mema no omoye that way man ye bibia. What man say? Akoma Like FM some supported by 87.9 in Kumasi. any man you may be no. Omo feel so we your ba when I was away. Say sa no moche. ɛnte sa ma ɔmo a na ɔmo de abɛhyɛ hɔ na ɛnte sa But I yadi omo practice. ɔmo yɛ paa dodoɔ no ayɛ but ɛnyɛ saa na ɛte Okay, maybe. That's And yes, I next year. Ye niaba Mariam, Yabua, and I 80 and Komono. Na atete ya ne kunu na afei na aseba de no afemu na wode etu ye ne mu ne baabi a sesei akwa akɔwie ne na aseba afa ne ma no bi ya kyerɛ sɛ ɛno nso ɛha adwene paa ma koda no kura Akoma ni mu FM ɔmaame 87.9 Kumasi. na afei yaba abɛdɔ mu so kɔ aha ɛyɛ akoma 87.9 FM Onua TV and afei Osai Chrome TV bɛmɛ na Amako, mame ma wakwara ane mami akwaba. na akɔmɔti sɛ Radio Adaroma. Emi aye na afam die. oh nyame Akasa yɛnafɛ mu deɛ akasa mesuma hwɛ me hu yie. ɛnokwasɛm Ya, de ono bɛyɛ ne sɛ wokɔda a wokra ne nim ho so hwɛ. So de wobɛyɛ ne sɛ wobɛhwɛ wo so ma ade akyew. Ade akyew wie a na wo so wahwɛ wo ho yie. Saa na ɛteɛ. ɛnyansafoɔ bɛnyina kyɛ Na nkɔfoɔ no nso so. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ɛna maame baako bi sɛ mmisa sɛ baabi a yɛyɛ production no wowɔ hɔ bi anaa ɛna m sɛ ada sɛ sɛde wo sɛ ka duro no asa sɛ ɛyɛ wɔ hɔ ne yɛsesa gu ɛna m sɛ ɛyɛ adeɛ a wankasa wonom ɛnɛ ɛyɛ meya sɛ mamfa ka ma afa ka ma ka ebi gu kaa no to ka me bi ba baabi a mefiri ba no mamfa ka ma nti no maakɔ ɔnom paa ada no live na me no nyinaa yɛnom no wɔ ha ɔmo sɛ ei ɔma akɔ aduro no deɛ m sɛ na ɔno ane deɛ o ade ɔwɔ production wɔ biara m sɛ ɔno deɛ sɛdeɛ ɛsi yɛ aduro no koraa yɛwie a yɛbie so de bɛkyerɛ no ansa yɛabɛtɔn saa na ɛteɛ because hwɛ ɛnyɛ yi sɛ ɔma akɔ hu sɛ aduro bi wɔ hɔ a yɛyɛ a yɛse yɛnom nhwɛ wode anom wei ma mehwɛ sɛ anyɛ yie a ne yɛsan ama ɔfoforɔ nti ɔhu sɛ obi bɛkɔ drugstore bi anaa pharmacy bi anaa herbal shop bi yɛbɛbɛ no aduro yɛde aduro no ma no a yɛsɛ nom wode ɛyɛ kakra a yɛbɛhwɛ nom wei bosome but fiti berɛ good morning herbal mixture ba yɛbɛma akɔ aduro wei bɛtɔɔ Ghana ha sɛ tim a yɛde ma nkurɔfoɔ hyɛ asɛ sɛ ɔmo nom obi num bi nkɔ man maka sɛ mo aduro no menom yɛ no mehu so anaasɛ sɛ titiri no koraa dodoɔ no koraa frɛ nneɛma a wɔde ba ne sɛ mo aduro na mesisi na ɛyɛ me yawo baa mekɔ nom wieɛ no mehu sɛ mefuru no so tea na ɛte kama na mefuru so me shape no na ayɛ bibia wɔ bɛta sɛ menunum wo nduro no mekora de menim sɛ triti saa wei no but mekɔ nom yɛ no afei asa yɛ hɔ adwuma de ama yɛn ama ko sɛ maka kyerɛ sɛ yɛyɛ aduro no yɛyɛ ne sɛ ɛyɛ mogya ntini ne nnompe mu adwuma nneɛma mmiɛnsa ɛyɛ mogya ntini ne nnompe mu adwuma nti yɛbɛtena de yɛka yɛde ane sɛ wo nkasa mu yɛ wo ya wo ntini mu asisi anaa wo mogya ne mmɛyi a nom aduro no bi but why is it that obi bɛtie deɛ yɛka yi akɔnom but ɔnom wie a ɔsɛ mekɔnom yɛ ne mewɔ infections but muka sɛ yɛ mogya madwo nti na menom yɛ na menom wie na sɛ mehu sɛ me infection na ɛwɔ me so no nso etutu ana efiri mi so ana sɛ mente keka bia obi wɔ me ho medwo nso ana nka mete yɛ wo bebree but me firi asɛ no no mu nduro no sɛ me nom a kan sɛ medwo nso a mente pain ni biem mama ko da no papa ba ko sɛ odwo nso a na ne dwo nso no apae mienu ɔka kyerɛ na yira na yɛ sɛ ne yɛ bɛ won taafo I say Debbie, oba want to force us saying. Debbie, yare pa na ode ba no. Papa me ke bibia, ujun so we ya want to penny bi we just and there. E we kra esan so ko asa so say. Me yere sem be want to for me dey ma to ma adwunem. Am dey ananta for na ti tewia. Ana say papa Debbie, share ko check we am magazine we prostate cancer na say that be prostate enlargement. Debbie
Nonum good morning herbal mixture. When him say also on bottles me nipe. Afa dwon so na ba na apai me ni say no. Eja say but na egu from sister. So wo kunu gise me dwon so a na me ba mu apai me nu me pa cho manonum good morning herbal mixture. And e dey TV no so no. Baby bi obeko bi adrasto bi obogbo ewuro bi a obenya bi ato. And e dey wono. Afa obi say bra me num aduro ni bi no. Na edu anadwo a ena ho ye din ma me pa but mo sha ase ka wan asam say eduro no etriti etumi ma woda kama etumi ma woda kama no because no bi wie no saa enna na me ntumi nna nkonkran da me da na me ni tetew na ade ade ina ejai say me da me tumi da correct me tumi da kama na ye de aye ni yam hye na ye de ai ka adansedie no ne abetana na ya ka ente san ka eduro de ye betana de ye beka ne say kope bi numo anke ye ne bibia ye ka because ya ye ne say embusu immune system no say ye ka say eduro bi boost immune system a ema enkomo na ewo nipadua ni mu no enya ho apomuden kama nti ma ko wo ba hwa obi o oyare a okọ hospital wo de ma doctor mfira burekire ema prescribe eduro ma no obenum eduro ne ho nto no reason ni na ne say enkomo na ewo nipadua ni mu no aye weak eno ono no say oji eduro no no na ema wo no wo yare na wo yare no etumi eboa ma wonya apomeden enti ekoko eduro no kogu nipadua ni mu no enkomo na say osori gina gi eduro no oyare wada eti say me be security mouth gate na no sanka wada anka metwem free da me duru wo no bi say okay okoye ntebi wa ma me kwan ma ba sa me ba so me ma ya de papa bi so anka ma me kwan ma me ba nti nkomo na wo nipadua no djuma odi ye mienu number 1 o receive enuama papa say ekoni pedua ni ko boa e ma wa pa omedin sipi number 2 o reject enuama bone a ewure ni pedua ni mu nti e wo bi asase so obetumi aka a che say 1 year ni ti say bia meti he mama ko menkai say bia a check akra bem say 2019 and me call hospital 2019 and me call hospital if you are mende me hunu hospital kra me good morning yes eno a ye obi so oni ne bedi nkom baka jo say bosum bi okọ hospital mienu nye so wokọ check up ya we na de ne ekoto ho enkomo na wo nipadua ni mu say wa ma na aduane papa me na ndi ma ne ye weeka ya we bi ekọ wo mu obekra mama ko wo ya mi be wi obi be frɛ me obeka me wa ya we nipa ma ko to dara we receive course bi wa na wo obofo osi me diabetes me wo pressure me wo weight na me bi say ma me wo mfie say obekọ ma 40 something obekọ ma onyi ni mpo ya we bebre tie nyame aye wadom eya na doubting for no me kire Thomas for no wo mo anu num ndura ma sese ni ma ko ya na ye omo a o mo anu num ndura ma sese no eduru papa kra ba wo kan wasema na o mo je echi enti enasa wo hwa me a ya me adum good morning herbal mixture obi kan na say eduru papa ni good morning herbal mixture and the TV no so no emu bia numbers na egu so no emu bia kan akoma bia fa na egu so kan wo yade na nhwe bebo wa mama ko number 3 obi o wa na nintin ni mu asisi enti wan hwe obeka say wenye stroke so na enye stroke nensa no ntumi mpagya na no eya chia ne nan no ase ontwi na ase kakra ina ne se emoje na se pompe ko ntini ni mu ama nnompa de ya strong ma wutumi pagya wo nan ko so be fom no ma wutumi pagya wo nsa wutumi twa wo ko wutumi twa wo no kasa kama no ma ko saa ntini na emu asisi enti moje ni ntumi emforo enko in the view of that no de be produce dia ma wa ye honam mere nti wonse we ya na wontumi mpagya de be bo no se pe good morning heba me chere bi no onuma de be ya ma woni etie ebe wurawura ntini ni mu ewura ntini ni mu a ebe kwa akopompi moja no ema nkase no aye strong nti yare e de yare e won yare so wo yare so a wonnum edura na wo ato because we boost nkomo ne dada number 3 obi o wa ne nisu ta biri ni pa enisu bire eneduane ne nisu ta de bia me nisu bire mi obi so wo se mensa yem titiriti mennan na mensa kan bo mayem titiriti obi ko wa ne nase da na me senya course we ekuta ya me receive akaba ko send gwa metia me hwe say ya na sama na say movie obi tumi ka say otumi nanti free mo promises ya te say asokwa he en nanti be ko stadium main gate na ohun po say on champaboa ne nase no ayedufu twi na waka ma me no ayedufu wo ne nase nti mpabo nhye no kra wonte sister stroke na ebobo ba no nyamia ya wadom me say 25 series and 30 fundaka enti fokokoto good morning heba mesha na no hyase no nom ne nne hyase no nom drasto bi ebem bia bowura ho se ya me no kese wona na bi hyede ma fra na soma no nkoto bi mra fa besi wunche mako wo de wodidi wie ya nom ewie
when you journey be dia numbi enyimra na we obi bia na wo kwa akoda no numbi ma kwa eduro we ya na me hia me na for driver for na bibi okwa me che wo mu bi wonim driver ni betna stie nim ahomachi be ye for wa so ada obaka sa ne kra de man so rentam kra na be ye for okotena stie nim a ada wa pon tam kra na be ye 10 obetena asesa ntima akọ wuti we say aya me ba me hwe opa ebi o wa camera na so awo sori gina wo kakra enu na kire say we exercise obi betena no to so by some hours na wo de atena wo to so no usisi no moje na efiri sura ekofom no oduru ho a because of say watena ye say nti eloke ti ontumi nsane nkọ down nti kanipa bia wotena ase cha kakra na kwa soro gina wo kakra na moje na tumi circulate kama in the view of that no driver ni a wotena ase 54 kop na anaju 2 anaju because 10 hwe imagine distance hwe imagine say the city moje na kwa lock nti sisi ni mu no amamman take place baby amamman so bi gina bi ache bia no automatically wuti pain ewo ho in the view of that no ma edura ye fani say good morning herbal mixture emel to we driver ni afa bi tu ka ni mu anopa numbi ewia numbi enyimra numbi eno na ye we duro me ma me pani a wutie me woda sori adopa ho na me ye wo ya ase ya bo me pa cho num good morning herbal mixture oba wo bu nsa 2 days na etwa da na ma me ba kwa so 10 months o mu ni nsa da good morning herbal mixture da wo ma betena he dia dance ma me etumi ebu ni nsa kra ya no ho a we nsa ni se bu oba obi se mi bebu mi sa 3 days me chire kwop adentia edwane kra nya ne de nanum tumi to na nensa na kwankran no so obedidi but good morning herbal mixture da wo manti na otumi didi mama ko wo mo friend do so ntimi hye danka se bebre me jaya tum na mama kwan emma dia wo fra no wa fra e kan yare ne ma kire no bebi obenye bi ato wo kumase a enye na e wo kolinak ho ubo kolinak ho obenye bi e wo Ashtown Fred Manson so ewo ho a obenye bi Paul Sa ewo mbrum sa nso na Misty Heban so ewo mbrum wokọ PFA ewo tafo kwantempo no do a New Road si kopa bi ho na to na embo pa afi obi so wo hwe me pacho edum na wo a ko Promise Heban fo abro san mu de woduru a prison so house me pe Promise Heban bowro ho wura Promise Heban ndro bebre wo so good morning na obi a to enkrafo nso so beko Okenshi Draglane woduru Okenshi Draglane na tenetet ho na nabo achen so ho benye bi wo ne nchen na wato na bibia aye kama afi obi se mehwe wo ashama ne ko main station moko main station wa Equus Pharmacy obenye bi ho ato na afi de me di wie kra ne ye Kofoludua mo be ko Gapson Pharmacy obenye bi na Sunyani Mose Pharmacy opasa ofre ne bon koma ebro medie so a 0246 59 41 17 0246 59 41 17 and 0553 21 35 87 number say ma bobo emu bia kan akoma akofre na yoni emu nkoma abro so da Sunday ebesin hia nyame ensha baba ko ya DJ I nyame ensha Akoma 87.9 FM on your TV and afi also Chrome TV and I wish Akoma mo Nsem ye wo Kumase Askra ye ne Kumase City Mall no and na edi enhwe ni mu eni die kwan so baby a wo bia no se de wo haw no esiti bia no eso ema wo a hwe be ma wo pressure anaya de foforo nanso so enso ema ye san Kristo se ye dinti ye betumi eto asem no mu bia da enho anamon enti baby a wo bia no se eye ye nua ba yi de Mariam de yi bi be ma bi ne na aso na tete wo ene ade a odia ne se won tira se nwendwene na wonya depression na emom no ubetutu anamon oba bi nso ene tete wo a eno so be ma won so ubetu anamon na waba na yahwemu na ye di asem no ye di akire na yaka ama wo wo se ebi wa ye program a ubehuna na obi afre producer osmel me ye lawyer so mesi me nso me hwe program mu bisa ni pe ya wo me pese me di ma no wo ya na obi foforo afre me ye lawyer so mesi sa ene kire wo se dwumadie no empanimfo attitude ehwe ne saint na ebra wo di wo case ba no unim na lawyer bi hwe unim na judge bi hwe unim na police pani bi ehwe unim na doctor bi so ehwe a also betumi enya wasem no anomu ayenti wo ba na wo form kwani ya production lines no 055 260 1529 055 260
1529 055-260-1529 na 0245-301-462 0245-301-462 ofra yebetie na yakyerɛw ekwan no Mariam enti yɛnto aso ɛfa ɛmfiri baabi a yɛsi yɛ no yɛnkɔ ɛyɛ apagyawa no kakra and the aduane de yɛ me no krampo esua ɔbɛyɛ me de ɛkyɛnsa na susu ampa so bɛma ne yɛ me de ɛkyɛnsa efisisi a wayiyi me nyɔma egu abɔnten bɛma ne yi nneɛma ato agu abɔnten for 2 days so ɔne me ntana bi na wɔne wɔn ntɛn bi ma saa kwan no so ne yɛ saa brɛ no a saa nneɛma wɔn nyinaa start yɛ no wobɔ wawofo amaneɛ bacha no mu nyinaa nim ɔno kra ɔno no frɛ me abusuafo no ka kyerɛ wɔn so ɔne me ntana bi ɔfrɛ me papa ka kyerɛ wɔn so ɔne me ntana bi na me papa sɛ ɔmfa me mbra fie ɔmfa me mbra fie no ɔbɛfa me wɔ fie ɔno no sɛ ɔno no sɛ me nko a me mbra na papa sɛ daabi ɛsɛ wowa na ɔbɛfa ne na ɔde ne ba nti wɔn aso fa ne bra wonya wo nso ama ne sika na ɔyɛ dɛ ɔmbra na bra na bɛyɛ dɛ esum no na tena yɛ dɛ hwɛ wo ma na yɛ dɛ tena baabi na mpɔpɔ kɔ sɛ wo mpɛ ne bi ma yɛ dɛ haidan na fama ɔno ne nkɔlaa no na hwɛ nkɔlaa no na sum ɔbaa no kama na ho yɛ dɛ ɛntɔ nti oyi nneɛma gu abɔnten saa no sɛ hene na woda oyi me nyɔma no gu abɔnten mekɔm fada hɔ mekɔm me fa sɛ ɔyɛ saa bɛn na sɛ ni 2 weeks 2 months fa kyɛ me bosome mmienu ni fa kyɛ ɔmfi yɛ ɔma nkɔlaa ne sika nkɔlaa no nyinaa wɔ hɔ mpakyɛ nkɔlaa no baby no na ɔwɔ me nkyɛn baako ne de maame no agye no nti wo ne wɔ mmienu baby ne na ɛwɔ me nkyɛn sisi ama baako ne de maame ne de ɔsɛ ɛnyɛ me ba ɔsɛ baako first one ne yɛ ɔba mokɔ wie a ne firi hospital anaasɛ sɛbe mempɛsima no bɛpa nti maa mefo kaa kɔ ne papa wonyin sɛ yɛ wɔ ahunu anaa ne babɛma na nyem yɛ anaa ne babɛma ne bɛma ɔbaa foforɔ nyem na kude yɛgye akora ne de ma wɔ na atete no mampakyɛ nti sɛ me ana menye ma akwala no nti si dɛn na ɔgye akora ne sɛ nyɛ ɔba woto akora ne twene ne so anaa manto na ntwene ne so wogidi ɔno mom na hwimi akora mfe me sɛ ebia na wo ne ne babɛma ne ntɔkwa ne nti wode w'ani brɛ ne wabufuo ne wɔyaw die nyinaa akɔhye akora no so na ebia wogya ne hɔ ɛna ɔkɔfa ne nana mpakyɛ dɛ bi ɛno no operation ɛna ɔyawa na mefa operation ni mu no ɛna ma ne gye akora no sɛ sabrɛ na akora ne nyasɛn so sabrɛ na akora no 1.5 year 1.5 year okay ɛna ɔgye akora no ɔba na abɛma ɔba okay na de wɔgye akora na wo nkɔ wɔma akora ne mesra wo ɛna wo nso wo nkɔhwɛ akora no me mom na me kɔhwɛ akora no eti esi dɛ na akora ne ihunu sɛ ɔmaame no me no na me nta nkɔ fi sɛ akora no na ɔmo kyerɛ bibi sɛ ohumi a ohunhum anim a n'ani nka ne nana ne nkyɛn nti me na me nta nkɔ hɔ once bi na makɔ ba me kɔ nso a me ba ne mpɛ sɛ ɔbɛba me nkyɛn me ba ne hu me ano dwan ketewa na ɛwɔ hɔ no ɔno nso wɔ fie sɛn ɔno no wɔ 2 years sisi ɔno wɔ 2 years na sɛnea wo yɛ no a ɛkɔɔ n'anim kakra na wobɛtumi akɔfa wo ba ya wei no ho fefaeɛ no mɛtumi akɔfa me ba no na bɛrima ne ma ne tiri so ɔsɛ me ntwɛn osi dan ne wie a na wɔma nkɔlaa ne nyinaa ba na nkɔlaa ne baa na ahokyerɛ ne adeɛ na me so ma me so metee n'ase ade minim sɛ na mo wɔ single room na yɛ room a nkɔraa nkɔ because yɛyɛ no yɛne yɛ papa mo tie nyinaa no saa brɛ no yɛ nyinaa ne yɛ dadan baako nso na yɛ dɔɔso paa nso ne yɛ nyinaa na ɛyɛ single room yɛ dɛm nti nkɔraa mmienu deɛ montimi ne wɔn mo ɛna mo adeɛ mu yɛbɛtumi paa nso deɛ bɛrima ne ka no no ɛna islam no bɛrima kasa na woka sɛ say ya na sɛ wamfa obu ama no nti wobɛyɛ di yo enti brebɛn akora no mu ne deɛ hen ɛna wo se wase ba yɛ friend sɛ adiata ɔyɛ dagomba ne okay enti nkora no mu deɛ hen na wase adiata ɛka kyerɛ sɛ kɔyi to go no mpatcho third second
first born no second born no ketewa ya ketwa no wo nche yo wo me nchen ɛna ɔka kyerɛ sɛ kɔ YouTube no se ko yi ade saa brɛ no na ho kyerɛ ba na ho kyerɛ enti ɛdi enti na ma na ka kyerɛ sɛ kɔ YouTube sambe mi kun ye man o man ye dwele blast aha No, enti GP. obesi mu san a ɔno bɛka kyerɛ sɛ kɔ YouTube wɔ abra wo awukuru kura nka kyerɛ sɛ bi a aho kyerɛ wɔ fie adwuma asai ɛno nti kɔ de kɔ YouTube si dɛ na wase besi mu saa man patcho de tene se won kan je me straight forward ofre mi kunu abra na me wo ho na o ka kire ne se onyi akola me yenyi akola ne ntungu nti ona mi kunu se na ma ade nti na o si yenyi akola na uswa o ka kire mi kunu so uswa no so obe wu bebre ntem so saa ti onyi akola ne ntungu na me sa babe say ya nti na me babe me kunu fa ne din pen frɛ no me kunu frɛ no ma de pa babe honey me nko amedo edin a me de frɛ me kunu no ma de pa honey babe me nko amedo I see say ya de ye di agoro me kunu me fa ne din pen Eliason frɛ no da oh me nya bi da ɛno ɔno nso frɛ wɔ san o frɛ me babe ono babe ana de frɛ ɛna mo baby wɔ fie hɔ ti wan na fie di wan na bɔ wan babe wan na fie di wan na yi wan pampers sɛ mo nyina mo yɛ babies na mo gu fie hɔ mo de mo bɛku yɛ ni o boy enti wɔ frɛ wukuru na ka kyerɛ ne sɛ munyinyi nsɛ ni ntugu because ne ba ni sha sɛ wɔ bɛwɔ bɛma no hu na wawo da ɛna wɔn so na wawo da mpacho me de na me wɔ baako wɔ me maame nkyɛ wɔ ba baako wɔ maame nkyɛ okay na ɛbra ohun na mo hwɛ mpana no na wase wahu adiata ohun mi na metwe mpana ne de ba ani ɔne me tan ne ɔka nsa ne maame na sɛ me ɛyɛ den kakra enti na ɔde ɔbaa bi akɔ a na ɔmpɛ enti ɔsan de me akɔ no ha no enti ɔne me yɛ nhyehyɛe sɛ ɔmaa me direction to ne maame fie sɛ me nkohu ne maame ɛwɔ ne din mu me nkɔka sɛ mehyehyɛ no me ne ne te na wafiri me nkyɛn sɛ ɔba ne hɔ dadaada ɔmba ɔno nso ɔkɔɔ ya ɔmfrɛ biom nti mebaa sɛ mebɛyɛ dɛ mebɛhyɛ no nti ndɛ ya maame na ɛwɔ ne tirim sɛ me na mbɛsɛn ne ba ne pɛ na dɛ me ba bɛhwɛ ɔba no a wo ba no wahyia me abɔnten dada ɛna wase me pɛ dada ɛna me ba bɛhwɛ no na yɛatena bɛyɛ 2 years enti the first time me ba bɛhwɛ ɔba doesn't mean sɛ me na me say wo ba ne pɛ na yɛatena bɛyɛ 2 years kora nsa mekɔhu ada saa na wo ka kyerɛ ne sɛ no w'ani gye ne ba ne ho anaa manka me bisa na bɛma ehu me na wɔse me pa me kɔhwehwɛ no ɛkyerɛ sɛ bɛma na ase me pɛ na me kora na ma se me pa me se ne pɛ no wɔn pɛ me anka wɔn nso nka kyerɛ me sɛ da bi enti the first time me se ne pa wɔno nso ka kyerɛ me sɛ watene sɛ na n'ani wɔ mu dada na mmom ka na ebia no ɔno nso ntumi nka nti me kɔɛ na wo ka kyerɛ me sɛ na me ba no mba ha na wone wo sɛ wone na atena na me sɛ ma mpakyɛ 2 years na ɔse ɔba wo nkyɛn na ɔse ɔba wo nkyɛn wɔ fie nso ɔbaeɛ no matwɛn a mmerɛ gum paa nso ɔmfrɛ me da ɔmfrɛ me ɔno nso sɛ ɔba wo nkyɛn me ne so na ɛte wɔ hɔnom ɛno nti na maba a memɛhwehwɛ plan na me kun ne meyɛɛ dɛ no na wo kunu ayi saa bɛrɛ a wohyia no sesese na ɔwɔ sɛ 31 a saa bɛrɛ na wohyia no ɔwɔ sɛ saa bɛrɛ na mehyia no sɛ ɔbɛwɔ bɛyɛ 26 27 ɛno kora sɛ na still wɔ nsua ɛno kora na wɔ nsua enti no sɛ wokɔhwɛ no na wɔka kyerɛ ayi wɔ feel sɛ ne ba ne nsua na wɔka kyerɛ sɛ awuraba sɛ saa bɛrɛ na wɔne ne ba ne nwɔyi ɛno wɔka kyerɛ sɛ awuraba me ba no wɔnyini yo meda so tete aduane ma no feeding bottle tua na no ɛno nti wɔnyini twɛn obi ama mba ne ho na ne wɔhunu na wɔanka hwee ɛna mo akyire nso wokɔ fie ho na mo nyina mo tene kora nso no obehu ɛsɛ mo mienu nyina na mo tie ɛna bɛsoa me bɛyɛ 4 times we can one 5 times na ɔbaa or be discipline me ɔsɛ ɔno wegu aware no me ade nti na me tete ɔno saa ne mama ɛma yɛ sɛ ɔmo yɛ 2 ba baako me kunu na aware na ne nua baa no na ɔmo aware baako de ɔmo aware ɔno sha ɔno nso me kunu bɛma no nso abɛtrɛten me sɛ me mɛngyae sɛ me di me ne me kunu asɛm ne kyɛ bɛfa me funu wanyai sɛ wodi woni wo kunu na sɛ ada ebusua na ho fa bu ma wo ma na maame ebia wo to asa me hwɛ wa wani bɛyɛ den pa maame wonya bayira abre wadwo asa maame
me kwa ebusunya ni mo no ma no nto krampo nto ma se mekuma mpo da ma no kranto me kan say me kunu ketwa da ma omo na omo pese menye bibi e na menye eno ne sen omo se me gu ma me chop money a me fa ma omo no omo no fe ndi dwa ma me ma omo no omo se omo hu mi se mani adin e na me mani adin no ma enye disrespect me mani adin ne ye madwuma me mani adin no madwuma na me de ye de me di kom and omo hu sa hard working in me no I don't know say enu nti na omo ye de omo ye ne dia na me kunu na wo ketwa bo life ya no mo ka say bia omo nua be ma ne sika na me bo life mbo 87.9 me nyo bia me pa de toto me madwen wo mi tim no say nyame boa na mitimi nyame boa me ye adwumadin na me nye sika na me nya baabi papa ta na me hoto me na me bo life unse wusi su sa na wo toto nyoma etwe wo sika etugu pa anti na me mpe sa de me wade a me jusu no enu na me yusu na ma hwa so yie sa na me ye omu nyina di ara se omu tumi de me dressing kra di mate mekuma se wonni me dressing unta de nye fe na mkacho mekuma se mbre bi na unta de nye fa omu blame omu nua be ma no en se nya wo omo masi ba pese me na me ntonsha me kunu me na me ntonsha no instead of so no betonsha no pese me na me ntonsha me kunu no wa se pese otosha wo kunu wo be siesie be ma ai o ka jere me da because anya onu anka wunya be ma bia wo wiase ohunu me ade ada no na me ne akuo se wo bia na e kasa asem we se adan na emema emaamenom emema enua mema nom eya na omo feel say abusua no aye wo oba no u favor me pa che wo me Mr. say tutu na mo nyam na me kwose ni po enya me se me na me kwata no ena me kwose ni padi a wo say yes na wanyini ne ho abo ne ho so enti ebia ono akra na ebetata no wono na chiri ye o so many years kra no wonya also exactly meme whatever onu wo kumase enti kumase fo ma ye ope ha wo mo doso aden one pe bi wa ha na wo be chesi tema enti no se ye be ona ye aye wo mo se na ye nua be ma no eni nua be ma no eni nua be ma no eni nua be ma no te se de wo de che se ase de nyame se aye koto na wuwo se aye na wuwo se ayi akrante ya se won ti ase wani me bi okra won ti ase woman na chase enti no you people should value us because yen na wunu ya be ma ne pe and wo be fa enti so wo hu bibi e wo wo mu enti no wo be fa wo no enti value de wunu ya be ma ne value ba me fo no o mo wo ma mema no mo value de mo ma mema no pe ya wo mo value ya wo mo do because o mo nim de ade bre wo nom woman na pe ma no nya ma no na pe wonom eya na no so krade e be no 87.9 wonu ne hu so wade we ye ma no do so wa twe mpra twe wo fa we no akofa we wo fa we no akofa we wo fa we ewi a kire no no oba settle on you we wo no settle ye wo se wo no pe because wo hu bibi wo mu eti e besa na instead eni mi chi baako ma me kunu wo hwe no na ne ho nya fe tata de ma no to bossa shots ma no to mpaboa ma no fa ne kosi ayi barbering shop kwene kwayi ne ti ya ne ayi facial treatment wananim na entoso no anya fefefe na wonante na fu ani pimples nante ho umoto mu kankan nante won to hwe ma to bi ma no fa wa fa na motuam me ma se bad catch me kunu to ayi breastic faju kwa ya ne so ma no imagine ye nyina ye fra busuam ye nyina nipa na wo yen abusuan we value abusuan we de na abusuan we value abusuan we de na wade ne nkọ kama aya amonya isa de no asam we ba mama sha baba wa bia wo ba hwa ne ho fe na be ma bia akọ fa no ana we hu na se hwe ye nua be ma ni yo hwe nua be ma ni yo mu nua be ma ni yo hwe oba ni ye what a compatibility to so
Mama. Mesi me kunu ketewa. Me call my papa na ogina aware animu e wo me kunu ne side ni fie. Me call papa ne honom e wo boase. Me call papa ne honom ade che me koka masem che papa ne nyina na papa ne hu se masem. Because na asem ne wo papa ne nsem. Omo nsem a omo ka na me kunu yi asem ne call police station. O wie no san so you call dosu. Akoma dosu. FM 87.9 Kumasi. Yeah, trying with those who I'm right to say. Now, I'm coming about fair. Obroni, Marco, na the wolf in the Mense Nsem ketewa. Papa, what you ask and then What you say? wolf in the by. Because, and then you Can no grant come what they would Come ma. Meji meni. Feelings. Enya gro. Asemo. Oye be kwa kwatawati. What you say? Feelings na nje beba. What dey beba? Enya gro. Nyame adom. Okay, your power specialist. Papa. Medase papa ma kwa abusuafo. Power specialist eba hospital yaba na yetena sise ya no wani tuase apomuden komo no ane no eba bedie nipa da se ni wuti wiase a na wahwehwe apomuden kane ene na ho odene nanso so obi nkasa yade mrade nanso edu bebi a yade etumi betwintwan ya na emu kakra na se basa no wenya ayaresabea obetumi akọ ama wayaresa no a wohwehwe no nsa beka de na kyese owua na wokọ akọwuo no na ayasabea nso a wobekọ a woyare no yebeyi free ho anase yebeboa wo ama na free so akọ no power specialist herbal hospital me maami akoso edua ya won mesi maami enye nneba o efri tetentre di o edwuma maami akoso edua ya wayɛ no ɛdɔɔso buburugya bebrebe wate aseɛ enti bɔmɔdea na wo nso no fa yadeɛ no bra na ma akɔ obi wɔ ha ɔsi mi de makɔ heba ha mewura ha mafa ha mehu hwe enti me deɛ menkɔ baabi ebiem yadeɛ no bekum yɛ nkume enka saa o aya na me bisa sɛ wo ka sɛ makɔ ha no wakɔ power na uncall power o se media mapaba o pa abasan abra power specialist eba hospital wo ho enu ntimi sra otu anamo ne bra power specialist eba hospital ne yen show eni hepatitis a kire se me maame akoso edua ye nam ne so ama wo manyi omofa ahodie wo ho no nya asem keto ne ye ka hepatitis ana kire se brebuo mu yade asem ene ye ka ne sa no ye ntia se ye brebuo no ete se car engine eda yeyim ene ye kidney no ye sa no edwuma eye no eso pa enti wotena ho ma brebuo se ya asem aba wotena ho ma kidney se ya asem aba enti mesrew ye ka brebuo ho asem ana de waso afem ye ukotwa obi scan sisi ana wo hwe srade a eta ne brebuo ho a enya asem ketwa ohaw bebre afede obo se ne nase ataatai obo na ne fo ayekese ayedokotwe no wasori ne dua so obeka so obi na abo ne dua enso enye duabo yade e friend se hepatitis as na se brebuo mu yade eno bi na ato ne saa no wono srade enko a enti aye ohaw bebre obi sori no ofa afi no odi dwi ne nipadua beka se na sister ya na brei aden wode afi dwi ne ho a ma hu say yes odwi ne ho brebo ne mfom so obem ti ama ne ho keka ne ho titi no emfa ho ne adware papa obedware ahonkeka ati gu ne so no nya toa ye wonkrofo a kyese ba na ne mfe ne mfe nyina ye ne ya ne nipadua no ankasa no ene ma nkoyie wo mu kra ne nyina ye brebo a atochema ne nti eno nti mesro se wo hu ne ma bi sei e wo nipadua ni mu a entena se emfa ni agro tuanamo nebra power specialist eba hospital
Mame fa number no ema ni entu nkomo no so bia na otike mu si form one sa enti nkomo de aka bia no betumi ni doctor di number no is 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0200 0200 38 38 38 38 31 31 0200 0200 38 38 38 38 31 31 ya WhatsApp line no ebia wa abrochi o pese o frɛ doctor na ne di nkomo ana wone ne chat wo WhatsApp no so wakotwa scan o twa de send doctor amana hwɛ sɛ ne esitie ana kompo na ba be fon minim ensansan ginipedua na boso mepacho ni nyina betumi de afa WhatsApp line no so yet WhatsApp no 0555 0555 79 78 78 0555 0555 79 79 78 78 78 enu ntimi ne wo kase ya betumi afre Dr. Sisi ana ne no edi nkomo na brebo ho asem a meka no de tie ne se ye brebo no eye n'adwuma nko ɛna yɛsa no anase yɛ kidney no nso ɛyɛ n'adwuma nko baako to kyima na sɛ adwuma no nyinaa kogu baako so a na wama no extra job a ɔyɛ ɛba saa ahoɔden ne nnuru hɔ enti wobɛma ɔno nso koraa pressure bɛkɔ ne so na afei wɔno nso so wɔsɛe ba wobɛsɛ ɔdwere gaba ɛbɛwie kyire obrɛbo a hanyan o kidney no nso a booboo afei na wonam dialysis so na yɛtwe nsufi yɛtwe nneɛma bɔne machine na woda so koraa no maako yɛkeka ɛnya asɛm ketewa o ɔyaw a ɛwɔ mu no nya agorɔ ɛno akyi na wɔtwe bia wokɔ a sika a wotua no nso ɛnyɛ sika ketewa adɛnti na wɔsa wotena hɔ ma ɔbrɛboɔ sɛe wɔabra power specialist ɛba hospital ɛtwɛn wɔ sɛ fa brɛboɔ no yadeɛ no fa mfomsoɔ no aba mfa problem na amba no tuanamo na fa bra power specialist ɛba hospital na yɛnhwɛ ma kyerɛw nneɛma ɛbɛkɔ so wɔ nipadua no mu ɛbɛda edie sɛ problem aba brɛboɔ no ho nkurɔfoɔ bebree sɔre ana meti nkasɛɛ mu tutume meti yɛ meya kyɛ sɛ mehu deɛ meyɛ me ho ɛtwetwe no a na aba abɛpie ne to ase na ɛtwetwe no kyɛ sɛ ɔno a te nkasɛ nneɛma nkɔ yie wɔ ne ti nkasɛ mepatwe o sɛ nkasɛɛ no mu biebie wɔ wɔti hɔ no mu a ɛyɛ ɔhaw o ɛyɛ ɔyaw kɛseɛ paa na aba abɛtɔ nipadua no so saa no ɛno nti wohu nneɛma bi sei anaasɛ wote nkasɛ wɔti nkasɛe ɛhyew wɔti nkasɛe no ɛtutu kyɛ sɛ deɛ ɛkɔ soɔ no ano ɔden a yɛn fabra power specialist ɛba hospital ne yɛnkeka nsie ni yɛnkeka nkasɛe na emu ebiebie no yɛnkeka nsie ni kama ɛmfama o ɛnɛ sciatica ma obi to ase twe ne papa ɔmo a ebi ayɛ wɔn no bɛka no kwasɛm akyerɛw sɛ edin ne na ɛdɛ nanso yadeɛ nankasa no ɛnyɛ yade ketewa ne yɛka ne saa no to ase twewa na naw na nkokɔ mu saa na ɛtwe kyerɛ sɛ wotena ntena o wo sɔre a nsɔre wo da nso a ɛna efisɛ ɛyaw na wo fam no woyɛ wo ho hwe a ɛnyɛ yie tuanamo na bra power specialist ɛba hospital yɛbɛhwɛ wa ma ahotɔ abɛfie na ebinom kɔkɔbɔ obi kogya ne nan wɔkɔto yɛ ana kɔkɔbɔ yi pie bose no aka hyɛ ɛnɛ deɛ ɔbɛka hyɛ bɛkɔ ɔkyena epie ba bɛka hyɛ bɛkɔ wɔkyena ti epie ba woka hyɛ ɛnkɔ afei na kɔkɔbɔ itua wɔto saa wode fa hene nie ɛne yi atɔ a ne sa mepatɔ bra power specialist ɛba hospital wate kɔkɔbɔ na AEP a woka hyɛ AEP a woka hyɛ no da korɔ ɛbɛka wo so wobɛpie pie ɛnkɔ ɛno saa na woyɛ ne dɛn na wode fa hene enti wo hyɛase a wohu sɛ meekɔgya me nan mekɔkɔbɔ pie no ɛnka nhyɛ ma wɔkyena nsa amabiem yɛntɛntɛm na bra power specialist ɛba hospital na doctor nhwɛ me see ɛwɔ hospital o ɛne ɛwɔ hospital ankasa ɛyɛ power specialist ɛba hospital me see adwuma ɛkɔ so ɛwɔ power no ɛnya asɛm ketewa wo deɛ waa nsusu tu anamɔ na yɛ den na bra na abɛhu sɛ ayaresa da hɔ nom a ɛtwɛn wo dendenden ɛnɛ mɛɛma no prostate deɛ bɛɛma biara wɔ bi na mmom brɔfo ɛka ne sɛ enlargement no ɛno na ɛyɛ ɔhaw no prostate no bo sɛ na ɛyɛ kɛseɛ na dwe nso twaa no ɛkɛmia
na ekemi ebedru baby kura no sanse o prostate aye kese a odwunso twa akora mpo no eno so akemi a dwunso semo aye diama wa yakwa akɔhyew catheter ninti no oba akora na wo ya hyew raba yeden say wo feelings no kra emma because wo no pains a wo fem ne or how a wo fem no be dem mpo na aba enti mesrɛ wa tuanamo na ebra power specialist eba hospital na prostate na ɛho aba asɛm no ɛno nso yɛni ho dwuma ɛmfa ma ɛnɛ kɔmpofofo nkrɔfo minim atade opɛso wɔhyɛ ne wontumi nhyɛ wɔhyɛ kora wɔde ntoma bɛbɔ ne kom wɔde bandana wɔde akyekyere ne kom aya wɔbɔ life nso na yɛ problem asɛm brana kɔmpɔ no yɛnyi mfiri hɔ na yɛ ana ebinom suro ebi ayɛ kɔpae me yɛde sekan yɛmfa sekan nka obi ɛwɔ power specialist eba hospital nanso kɔmpɔ no ɛbɛkɔ ama ahotɔ abɛfie okom bɛda hɔ kama paa na fibroid no a me fibroid ho asɛm deɛ me maame kyɛ sɛ wɔka kora na bibi yɛ ne kyerɛ sɛ fibroid no wɔno wayɛ no ho kɔnɔngo kaya o wɔnkɔ ma obi mma ɛno wayɛ ominti minim osu aboroboɔ no osi hɔ dendenden adentia abra wɔba wo so nka wonya wo anka abɛwo ɛso fibroid yagye yefunu yabɔ so dendenden nyinsa no kora nyame yɛ adom na etimi betom a na asɛe adenti na ɛwɔ sɛ ɛba ne saa fabra power specialist eba hospital na yenyi mfiri wɔn fama me se yɛmfa sekan enka ho obi bɛka se yɛmfa sekan enka me na eduro ne yɛde ma me anom de asɛneɛ ɛyɛ mogya enti ɛbɛnane ama mogya aba betumi ɛno nso ensi saa fibroid na se ɛbɛhye ama wani agye afei wo de kɔbɔ so a na ɛsɛ nyinsan na etimi ayɛ aba gye number ne frɛ sisi a ɛyɛ 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 0200 38 31 yen nuro no nso amenka ho asɛm na amanfo di nuro ne ho adanse sɛ ma akonya agro edua ya SK no kope binom wate uyefu na ya woya uyefu etutu wo obi si mididi aboyi minidi ya aboyi mididi ya na kyese mefie aduane ni nyina tuogu aduane nso ewo se kɔ nipadua nim na ekoye adwuma na de enye papa ne no ne ekogya ye nan na ye ye tuogu no de aka no na ye nipadua ne ho adwuma nso wo de uyefu no a enkoyi enti no udidi ya na wafene nyina tuogu mepa cho eye dua ya SK eno ene beboa wo ama ne matumi akonkan ye wo hebatin heba mixture a wo no no mama ne boost immune system ne ntubo se de bia hoden e wo ho kama pa afa wi a ne de cough care mixture no heba mixture no nso de apeso e wana wa boabo ankrofo ntumi na anadwo no wa sokra wo bere e cough care heba mixture ene beboa wo na jirikejiri ne no me ma ka no wapeja ne nsa se wo se ye start free from jiri what ya say medro na no no obi see we me economy se me boja ko me pa cho we no wonnom dabi na wanom se manom awie na ma boja ka na oba ne maaya na obuofu ho denden sa de na sister ne mai we de time bia wutumi nom de tie ne se koye nipadua ne ho adwuma kosiesie chese oba manum amamman ne efinki ka wode nyina beko ama chese da obehia ma chi na bo se ampa ujiri kajiri power ewo feyi ase yene Jasbro filling station di hwani mu enkranfo nkɔ kwabenya ACP main road ne so na takrade fo nkɔ anaji estate yene anaji primary school no ebo fipam enu nti je number no ye heba no nso so kɔ heba shop biemu a obenye biato je ye number no 0244 54 44 22 0244 54 44 22 0200 38 31 your WhatsApp line no 0555 79 78 78 0555 79 78 78 medasi bebre amen
Makache Ismail say only the show no mama. Tawo ene obeji de he kiki no ho aha just me magia fe na obeji bi ho mati abra de bi ko yi ama ne sisi a oje ano no ene de aye de betwe Okay, Akoma 87.9 FM na Fonia TV. Ose Chrome TV Akoma mo nsam dwumadie no eno a na wo hwe na wutie. Me pa twa nuan mo yadofo. Mo magye adwa ma me na che se yenkɔ yanim pa na ebre no ekɔ dodo. Ma me ne kan ma ye nua ba yakraba. Na se mu na mo behunu ne aba eno nti ye frɛ mo oba pa me mo akraba. Na apom te sen yo me da se enti ye nua ba wudi ne biem Samira Mohammed. Okay, enti ubekai Samira Mohammed a ono ena wone ne sister eba ha na oka se omo oni abrantie bi anyem ye frɛ no yaya na ehun nsɛm kɔyɛ bebree wo bɔ na mane ɔse da bi ada ɔse ne ho yi na hyi menim sɛ wɔkae ma yɛto yɛn nsa enso ɛde frɛ yaya ɛma nanon wɔbae ɛna ɔbɛka deɛ wɔno nso anim ne nyinaa akɔwie sɛ yɛbɛyɛ DNA na esan sɛ bia na obi twam nti ma mema kwan na Samira enka bibi ketewa bi enche Samira wo na wo de asɛm no ba ye mepa cha obo ne tofa ema ye na asɛm a wo de ba na ne sɛn ma me ye ne ntem ma me ne bre ne srɛ wo me de nye sɛ na eba yenko me to aso sad no me nyim ye no ɛna me won fami ɛna wo bisa mi sɛ me yari anana me si me wu ye manu aduro ɛna wo kan sɛ enko hospital na me si da bi ebe manu aduro ɛna e wa bo frɛ ma na da kro de na wo frɛ me na e kasai ɛno anu no wo frɛ me a matimi fa no call ni bio ɛna me so abe wo sɛ me nyim ɛna omu kan kyerɛ me sɛ one day na me sɛ ayi na omu gye no number na frɛ no omu kasa wie ya ɛna wo si yo wate weba na omu akasa to omu ba na omu akasa wie no to ɛna yɛkɔyɛ scan no nyina omu si 8 months 2 weeks ɛna me si yo yɛba ya mankɔ hospital bio na da no yɛba ya na following week ɛna me kɔ hospital ɛna me kɔyɛ lab no so kan okay enti sɛ ɛna wo nti na die nti na mo de ba ha na yaya se die nti na wo nti na ma mo de ba ha ɛna wo si enye ne dia wo si nyi sɛ ne nya ne dia die nti na wo si nya ne dia wo si man kan kyerɛ ne nti okay all right enti yaya kwaba ma me je so na ho ye ba mi adumu ye da nyame ase wa bɔ ne tofa on sɛ de osi bɔ ne tofa ketewa bi no okay enti men kase ka ne nyina na mom de meka ne sɛ edie nti ɛna ma won so wo ka sɛ nyinsɛn no enye wo dia ma me da se wa busa me I didn't tell me kase ni nsa ne nya me dia because of say me ne ge ne to no ye nte ne bɔne so me nya ne bɔne bia me mbono me ndidi na tem me kɔgya no kwan oba me wana me busa na asɛm 1 2 na o se de bi enya nyinsɛn yare na me se me mfa on hospital o se de bi adana me kɔgya no kwan no ano no me friend na wonfa me test na reply enti na me so almost ekɔ 1 year say 1 year kora bakora na mo ka kyem say wonyem dia me na me so me Jesus san nyam dia okay banka media danka say omo de to ase ma me na me so me nya awe enko onyem ya no na wase enko omo ka yeah because nka wo nso behunu sa wo ne na tie tie wonyem dia yare na wo yare na ka me say me media na nka me maja so okay by omo yare na wo no call ye no ka kyem say bre at the moment na me friend so asada na me kosi na no ano no wakwiti me contact ni bibia enti me so me engine tum say nyam dia enti na because of me ka say yenko adie ni na de no kra no beda din bia enda me da say enti asem no na yetwe bo ne tofa de amema wo no enti yekoye DNA na adana ye DNA ne sample ne bra na doctor eye no ade a chen ye na no pa
ewia ye betina ase en me de to so e ma ya hwefo ne ye tiefo nyina ehunu se doctor eye DNA no wo explain kire wonum nyina e ma wo bia te ase ansana wo take sample no e de akọ eye yaya ene akoda no e sample no na nyame adom yebeko weekend no and a Dr. Fred that was Friday said DNA no results no aba bedru na ye no eya na ye pen konkonsa ke betimi ebisa say doctor na ko san but ye pese ye ne wo awo abonte a wo hwe na wo tie ye no ye nyina ye ye pe enti ye misa ye pese ye nyina ye behu no wo studio ha ye ko bisa ye inquisitive ada ye wo dia na ko penti behu nti open behu na ye be dia enti ya misa enti ye nyina ya ba behunu die ne no ene ya de a ana senya ne de ena no messages ya eba no na ebi ka oh ya de a na ebi a ababaawa no ne niema bi no wanye ebi nso se da bi se ye de akobo na mane ye nyina sa na ne ya adwene ye ntanta even fidua yi bukra no ebi no se da bi nya ne de ba Pastor Julius nso ne anu nso se ebetimi ya ye ne dia na emom che se emu ye kra ne emu apai te se de na mo nso mu apai wa bonte no enu nti enne na ye behunu se eye ne dia ana se enye ne dia okay Kataka about Pharmaceutical and Research Center American for one medre friend no emulate ba supplement e de amawo but mo dia so betumi amawo sa aka dre bisa se eye kama hepatitis arthritis stress obi a wo pese onyini che na afa wunye nipadua mu eten na utumi de kɔ na wo de ba wa bra wo mbere wunye boho wunye no phone da bi adura wo hia eye Imlet herbal supplement no se wo ma won saka bi na wo no mu a ada wo be send me message na se wo be frɛ me na wo de ho adanse se ma ko wan kyerɛ me adebɔne enu nti se wo ye pani na wo no mu a ubanum atremiensa anopa wia ne anwumre opefo de o makora no fo wuni mu fie du mienu a wuntumi enfa aduro yi ebi Kantaka Herbal Pharmaceutical and Research Center wonum aduro yi ubenya bi ato ba bi ato aduro bi anebom no fre 0555 610 592 0555 610 592 aka hit patch and then me go to gay na me ye ni say kwasho so no ayada me keke no feel keke na say then I'm going patch we do say do mo hwe ni moja mo e do mo ye ma me agye me rough and it was so to be na e bia won so abedwo me o chinyi photomas ba ko ni me o na so we dey me feeling dodo enu nti no wukoto dwe na ye oya usisi na ye oya wo chiribremo na ye oya ba bia ye oya bia me pacho wuti de mesra wo adanfa mi nkota ho wan hwa nti wo de wukoto dwe ba bia ye oya bia emfa bi enkonkota ho fa bi ta ho na wo behunu se wo be wine no 24 hours na ye adwuma e dia masonko enkai origin chemist AD pharmacy takraze ebuakwa pharmacy Kindex pharmacy Ashanti Alpha Zero pharmacy na Jasper's pharmacy Valencia pharmacy dan Pharma Limited Tema Malarigo pharmacy anafe Western pharmacy bomadi ana friend 0599 802297 0599 802297 oh be adwuma anankora ni ko school wo da ye wabre went me aso me ntem mesa wo adanya afe na abaye bibi chenchenche bi di ama wonom eye home sweet cereal legume mix eno ne ta friend Tom Brown mpanifo ho enkoda ho se mama yen sape 3 minutes ubon say wo di si so na aye ready wo do nchene kakra bi asom no waka wo wia wo do asi kire ne mareche wo di agum bo na ye ready eno ano na abusua no obi ani bi Poco trading kejetia Dr. Mensa edum pizza ke wo do akofin so tano so ubenya biato fre 0246697358 02466973 58 na fe yanko ba che fo ba no wase yare wanyina bedwane mesa wo da kwanya kwanhia bi mre bi wanpen wasemanka e ma sese no asafe na wono mpeno no wokoto dwene no wosisi no ne wo hona mesa wo da dedompeni mu buya wo de bomode anafa kwa ba herbal center wokoto dwe ujepe ba bia wonsa na ehwan fani na kwa ba herbal center stroke e na fe yade enkaye ne de obi a wakọ ba bia nim asema mekai aposifo mpanifo ne di no ho adanse fa stroke ho ne ya nso ye die no ho adanse ye dia fanka se mu yade ho enu tu wo bia ha ho ko ba herbal center
na wankasa wo free wo mra na de adanse de na eba Kumasi ato so agogo Obiagogo hospital no fra 0244988004 0244988004 na ema wonsa enke be doctor mami ma wakwa aba Mami me do na so. pomote sanio Acho nyame hadom na so. nyame adom me ho ye papa wadwuma we di akoko odura adwuma o enti afra mu say ya mu so adeda ko obi di waso mu say wam asa wo kra na ye machine no wadwuma we di ehu o ye kra ye di yin fa no hey results no are ready Baja are you ready I ready pa. eno an ekura we Aye. ene na asam kase ma me so ye mo hyehye won so ani ko hye nyina asesa won so wano nyina pie white wano nyina na pie white no ye mo hyehye o pa mo ma no kura ba ma me na jo so do no mo ma no kura ba ma me na papa won so watwe wade na wo twekọ won so wo twe ba won so wo twekọ se sei bibi ha wa na we ya sure Baby, I perfect. ya we jedi Nyame, more than some pop people no. ayo ne enu musam che yi ha wo ha adwere pa bra che yo te asesa na ye bia adwuma me ni beji no doctor Mami. mahwefo de batiefo obia aye krado na wo mo ka se yesi ayenyo ye ka se be ye die na ye be ye we kan wa ye mienu ma wano nkwai na ye nyina anye de ade na enso dwonso de ana me kwa dwonso bra e bia donko duane me ye nkwa Yo mommy, you da super from MMA labs. And bibinti doctor ntimi amanti o se imagine mu ma no. Ti you wa ha Dr. Ivan Stremen sumaye. okay De ye beka no so no an ba ya nkasa pepe no beka. Ha. Na afin so ye chia watiefuo nyina. Ye chia akomatiefuo nyina. Ampa mo frɛ sɛ ye meteki sample ye bae na nyame adom results na ba ha nti eye copies miensa wɔ ha mema oba ko na mama papa no so ba ko okay ni die ni ya pa de easy okay nti ya jene de moto mo za frɛ MMA labs no ye ko ye nhwehwemu na nyame adom report na ba aba na eba nso a mo aye ne mienu pɛ sɛ wom ana sɛ enim nti ye be start no ye take example ne ka kire papa no sɛ eba de ewo mu bia no onsom emomu ya soro wo asiri o si wo nsom nti ya wo di asom ono age atom di a de beba bia no wasom deda ti medical kan brofo wi ana brofo no de mesra wo ko no chi dialect me ka brofo no wi a me de be ko twi pepepe se de atiefo no bia beti ase nti the probability of Yaya Yusuf being the biological father of baby Rashid Anti me battery p garlic pressure na me dey ma wo bomo dey ade no bi eye 3p wonu bi abeboa o na wonim ye dey wo garlic and afei natural plant juice and ye dey 3p garlic mixture wonu mu a e bi immune system no stroke why kase dodo ya dey ni na pressure ebeko wo dey for doctor 0248928824 0248928824 ehun na me dey yes ade na dey asabe kra me dia ye grow fine mo jadro na me dey ma wo adodo ye dey cocoa na ye grow fine enunti bomode ansa wo benu bi wo da na dro wo ntumi na onsa ye titiriti wo ye adwuma e wo gya ho oba wo fiti kro mu eniema aye si one time e wo mu a wo de ye grow fine e mo jadro adura meno mo ano no enunti no bi 0244596532 0244596532 yeah, you're ready. Okay, that's it. Nti papa ne din ha Yaya Yusuf. Na akwara ne baby Rashid. The probability of Yaya Yusuf being the biological father of baby Rashid is greater than 99.99%. Therefore, it is practically proven that Yaya Yusuf is the biological father of baby Rashid.
ti boy tree no Tree no. Oh, meti ase, meti da oka Tree no ne tietia ne tenten nyinaa ne sɛ ɛwɔ yɛ hwehwɛ mu no baby Rashid ɛyɛ papa yɛ friend ya Yusuf ne ba. Wow. Hey! Neba. Patran. 87.9 Kumasi. Ha! Resource no. Aba. You know no. Oba. Many problem. Any problem aba. Many problem. Me bema was in so answer why there. Waham Nti many problem. Me nsoro bibia. Meji akola na wo tu. Obeje wo ba no. Awo tu. No kwasem so okasa akora no a eya wo ba aba. First de ne nyina akora ne yentumi nkasa wo ba because na twetwere yebo. Enti no ye de akora na ba na yenya ena ye gina so de obeje wo ba no because of say didn't I make us meji akola na wo tu mam. Menim de obehwe me tina. Ena menim de obeboa me dachi. By asochina me nanka me menya madwen say beba studio after ma me ne na wofo entina me china so say entina wo twen na so no yeah na wonim say bi a eye wo dia but ne oye ye no nti oye no ena me so me kaka chen say me kon me nim bibusu afọ ko di nkuta ho de ombia me de me ka kire mo enti o man busa me na o de mba studio entina me so me kasa say die ne no say aye die ne no na aba ene ese wo ba waje wa de problem okay ti dia wo kan dia na chese wo awonim there be minim wow minim by say me say me no koye scan first scan me nya butre ama me bo mo koye scan say what I say ka minimum ka me koye scan ka me koye scan I see what I say mame ayo eneba twe afidie no twe ke shawa no wani aje Akoma FM 87.9 Kumasi. wani aje wani aje pa ada na yem hyehyɛ kakra na yem hyehyɛ kakra ho ho woni se bibia timi si doctor square timi si saba meboa nti na bibia timi si nti sanfom so na wo ye no wo be ye biem so ne be ma benyim na won kan kire no Baby. Unye biem what's your answer frame Ayo. Okay doctor okay nti MMA labs ehne fa na mo wo emwa na maso ye mu sadie na ye eyemwa na maso ye mu sebe ya asumdue ebebe fie mu na papa ebenya odo ahwe ne bakorogen ya wonwe na kire se akira bi menim sika kwhwa akora no a ebia na da bi no be ma bi aba abeje se ne ba nti mua na mo boa ye mo wo hene mo number ene de wo hen obi pese oye bia yo mami me da say ebi emesa chia akomatiefo nyina na sisi ade ne de aba eba ya chepa na sisi ade eva ne say ne bo na aba form bebre aba form pa last week doctor de eyi bi kire me no ye de ato TV so yi aba form pa ti sisi ano de ne ye o mu ahoro bebre na de hia pa na ye peace of mind no obeze wo hu keke sa akwala ne ye oba na wasom ndwo ti said ye and the peace of mind no sa pepe ti eno no ne ye taaye pa ene ye court de wo ho aye fe ne legal ye wo immigration a e bia wo de akwala ne tu kwan na forensics and the advanced one ye ntanye sa ti personal one no amamfo se ye nteso na obi antimi nya bi ti sisi ye nya sponsors a almost one best sponsor na yetimi ate personal one no so ye fe ne almost sponsor fakani bi fakani bi e di mankrofo sa pepe ti ye boda dana na ye je for peace of mind no ti say there about 1600 I see na mom jeje wo ho no say o ba o say maame ne ka ho bi ntumi ko fa akora no
Nko amfa ne mma sɛ meba ne yɛ ne di yɛ. Sɛ wode akwadaa no nko na bɛba de a woba wobɛyɛ legal no. Wobɛyɛ legal no na watua normal Na watua normal price no. Nti sɛ peace of mind no na wopɛ a ɛno no yɛayɛ ama ɔmo a sɛbi ɔmo ho nso. Sɛ ɔmo ho nso a na wafrɛ yɛn woba a 1600 yɛate so paa woba a yɛbɛyɛ ama wo. Ɛno no nkyerɛ sɛ results no ɛho bɛka sɛdeɛ yɛyɛ nneɛma no saa pɛpɛɛpɛ ɛne yɛbɛyɛ no ama wo. 1600 woba a yɛbɛyɛ ama wo. Deɛ aka no nso ɛnde ɛboɔ no nsesa yɛbɔ dada na wofrɛ yɛ a yɛde ɛboɔ no biribiara bɛto dwa ama wo. Nti Kumasi ha sei yɛwɔ Daaban. MMA Labs wɔ Daaban Sindis Junction. Ahodwo Daaban Sindis Junction. Oduru hɔ a yɛ signboard yellow si hɔ a wobɛhu yɛ. Yɛwɔ Accra nso Latabi Okoshi Road. Ɛwɔ nso yɛ office kɛseɛ baako hɔ. Ɛna Ɔfankɔ. Ɛna Dɔma Ahenkuro. Aside these branches no yɛne facilities bebree. Ɛyɛ adwuma a ɔmo nya deɛ ne ɔmo frɛ yɛ ne abɛteki. Ti across the country no. So ɔyɛ facility anaa ɔyɛ health professional. Na wopɛ sɛ ɔne yɛ a partner for DNA and also frɛ a yɛbɛyɛ ama wo. Na wateki sample na ma yɛ. Sample ne pɛ ɛna wobɛtumi ateki. Ɛnyɛ obiara kɛkɛ ɛna wobɛtumi ateki sample ama yɛ. Gye sɛ ɔmo a yɛde ɔmo afa training mu. Nti so ɔyɛ health professional na ɔyɛ health facility na wopɛ sɛ ɔyɛ DNA na ɔyɛ bi wɔ wasɔyɛ hɔ a wofrɛ a yɛde wobɛfa ntetiem ne yɛagye wato. Ti baabi a wɔ Ghana biara no wohia DNA wofrɛ a yɛbɛba. Wofrɛ a yɛbɛtu ka aba. Sɛ wontimi mba a wofrɛ yɛbɛba. Ti yɛ number no deɛ ɛyɛ hotline no yɛ 050 16 72 748 050 16 72 748. Ɛna deɛ ɛtɔ so no yɛ 024 035 2524 024 035 2524. Ti wofrɛ a yɛne wobɛkasa fɛfɛɛfɛ na watumi aba yɛ aso yɛ. Nyame enhyɛ mo papaapa MMA Labs sɛ abrɛ bia no sɛ situation ebi ba sei na ɛkɔ yiri mu a yɛto yɛn nsa ɛde frɛ mu a moba na mobɛhwɛ esevu ɛde ma yɛn. Sabre yi obi a ne na adwem yɛ no kresene te sɛ me a mete ha impo sɛ me hunu sɛ ɛyɛ yayadea emti no yɛde nyame ase na me so mani agye sɛ results ne ba ya ɔsmegye tum wɔ bɛma mu na deɛ yɛ me dan nso sɛ ɔbaa no nso se deɛ meyɛ yɛ no na suam bibi wɔ mu ɛnya ade a me repeat saa deɛ kro no ebie mu ɛno nti nyame nhyira mo wokɔ a monka nkyɛ doctor sɛ mekyia ne ba ɛda mo ase paa nso ɛyɛ Akoma 87 hɔ na FM abra wadawro ma bra na ɛbɛgye adwa no na kyerɛ sɛ yɛnkɔ yɛnim saa enti no ɛyɛ yaya ɛna afei Samira Mohammed DNA no abamu live enti no ɛba no ɛyɛ yaya dia sɛdeɛ DNA results ɛka no Mabra Oba fefe. Wadaroma family mo had some nation the capsules Medasi bebre. Yaba ne de ni aba. Ewusia ewian so ye me ho akwaba na ye mfe ye homra akoma mu nsem dwumadie eso. Ene ye dwoada na edwoada bia wonim se eyere so paso a eyade se ye ne ayede all satanfo aduro tatashe abadwaman so na ene nipa dodo na ebu nkamfa so epebianom no eye yan ye free hack healthcare yenso ene yede all sadra ye friend hasa capsules ene mixture abadwaman so ebi ene ye da edikan a unhume ewo onia TV so anasa wotime nkampo ewo akoma mu nsem dwumadie so ene ne ye beka ne se wotwefufuo amana tonkwam anase atadwe ene no wo bete de ankasa sanse
ye bro edro tatashe a ewre nipadua ni mu a eye adwuma che nkonya na afei enema enkoyie basa se yefunu yade se ulcer no etu asie deku edi free ho no mo a emma biem se wonim ye edro no se ne na deban esifate a se de tia ene se de da tv so a wo hye bie no edro ni wo mu mienu capsules kakra ena afei mixture enso kakra na de bia meka ne se ensuo ewo dwuma edie ewo nipadua mu sanso ena aduane nso wo dwumadi a edie ewo nipadua mu enti enkase edukro na metal capsules no eja mixture no yesa emwa eno nti ne ba yesra wo se wo pese wo yade no efiri ho no mode a ene ewu to nsuo no na wo de topa ye no nso eto watifi se de be ya wo mo mode adanse eba efa ye dro won waso no ho wonso atimi aba beka adansefo no ho ebi edro ye ka ho asem no ye de kan ka cho se wei eye ulsafo nko a edro ena mama wati ase se enye ye funu yade bia nso ena ye ulcer enti se wo de no dokutani anase oduyefo bia ka cho se ni a eye wa wo ye funu no ebubu fo so a che se wo je wo ho a enye no eye ulcer ni bi nko ade a ene ne ye besra wo we no ene de kwan so se obeje edro ye frone se hasa capsules ena afei hasa mixture na etumi abo eyi wo ulcer yade no ede afiri ho last week ye share ye di nkomo edefa ulcer ba ni bia ye frone peptic ulcer ema ye kansunsanso miensa bia eyi na di woni padua ni mu e wose bonka ye se ulcer yade no ubetumi anya bi ene ye kan ya kan ne se bi wuye obi a ofe dodo na afia no nso ani no aye no coffee color bi sa na ulcer yade ni bi eka ho afei se de enim se dasani bia wudidi a etwase wo men no we de emen no abro so ono nso a emfiri se adwane a wodi ye no ene wadi ne dodo mu a ama chese waye cheko anase won hunu ne a wonye ne ho aduane no wanhye da ni nanso ase ahye ne so ama bebetina ha anka mebie ma no so me kasai ye ni na ne adidi de nanso ntimi enye ne ho hye na no eye peptic ulcer no nso enam ulcer muane so ena edeba bedofo wo ha wo hye ne me ya mabobobo so yi bia edro sesei eye adwuma ebetumi aboa eye ulcer dro prekopa ye frane hasa capsules ene ne mixture wo to atomienu no capsules no ene mixture no wuji mienu no ebo so de mayene a eno na betumi aboa wo na animu ya sene a opese wudi adanse efa no etumi ayene sa nyame ncha de doctor say wusika no sabi enye eno no odi benya ne ho esisi isi adan atoka ase ede adedemu eno ti edro no wuji mienu pa na chese efrase eye omu adwuma na entempa no wahunu se yedro no chese ebu adwuma pa na chese wonso aba beka adansefo no hunti ehia se obeto bottles no miensa senan senum se de yanomfo de ni bitie ansa na wahunu sunsuaso no ba ko a wo benom no ensana na chese wo ulcer yade no efri ho afei wo na nka wuntimi ni meko wonu madro ya wo bedi meko wo ne yese de acid wo mu bebre no jade no na mono ne ade no me pa cho bronya ebe ye de nkokọ ne ntwinam na edie ene mponchenom enti emai no ye free January abepem November December idie enamono na ene edidie emma wo bi ma wo ulcer wanya no ma meka won hye na nkokọ ne mponche ne nwan ne mrechire na ya bawi ne bronya bre no wuntimi fidi wanumu bie enu ti ne yesra o se sabre kopim bronya bosho me ne de ka kwan wom enti je dro ye fra ne hasa capsules ene ne mixture enyi ye fru ne mu yade emfama wo na ye ntumi ne di me ye ho ma ye nse de pese nipadua no esifa eye ewo bronya bremo ye hwe kwan se woni doctor ebedi nkomo na ne amekan ya wanti ase anase de wan kasa wote ne baabi fa ulcer yade a etwere wadwene so no doctor ebie na apunu mu etwen wo se woni ne bekasa na nyame ya adom na se moa bi wo hono a watimi ede aboa wo ye sori su ye ka ne se emfa ho ne baabi a Ghana abibidrofo besei akwakodro kai hunu se nipa ba akofo bi ewo mu a na edro ne eka ho a ebetumi
aboa saa nipa no ene Dr. Kiki ene na pamfo enei nyame nam won saso ede ha sedra ye fra ne hasa capsules ene ne mixture aba adwama so abaya so no pa ena sesei aduro no nyame de tumi no ahye ne nsa wo ye sa adwuma no ye hye kwan se woni ye bekasa na afei aduro no wagye bi akwakogu fie na hye se wonfa adanse emma na ye numbers a ye de eye adwuma no eye mienu kyerɛ to baabi ene hia wo a wɔkyena ebehia wo na sesa bre ne duru na hia sa wo frɛ numbers na what ya tumu e de amayen na ye ne wo e de edi nkomo numbers no enie 0240 0240 23 23 83 10 0203 0203 822 822 855 said yenye je ho ne ba ne ya na ye meka mantimi si wo so 0240 0240 23 23 83 83 10 0203 0203 822 822 855 855 Baba fe na wo wutu ne ya wo ka ne sen na jai case na no ehio me da fo ye di si ha nyame ya dum adase ne ye besa so ehia makos me da ase nyame nhyira papa ma bra ma de pa bi nyame nhyira pa aha eye Akoma 87.9 FM and afe Onia TV was say Chrome TV and so ekramutwe ene ye de bra wo ABA wani wadawro ma ene ye nipadua kane a emane num papa family mu a Mate. Ebie Herbal Clinic na oti yenka enewie ya badia ma ye ba be kan ni ho asem. De bia me ka choro se wani ne wakania wani ne opono wani ne wompoma. Enti sa otena ma wani ne duma wanhwe ya wiase ye otumpe no ano no. Na de ya ne se enye wonko na wa ha ho na emom no wanhwe na na ye breadwinner na wabusie ne mu enne wani efra waka demo enye wonko a enkware yi omo be ye den. Ano nso krasen akoyare hosem. Ebi Herbal Clinic ye ne Herbal Clinic a yemfa sekan enka wani yenye osaju bia yenye operation bia sanso ene ye ma ohwe se fa so wani ne so eyendubina ne amba inko hini ni abena ya yam na tse do sam ye de ma wo de kwakofra wa aduane ena edi okoko rice water otom brown unkwan na wodi no ana na ade yen edro yi bi fra na akomoje ni makoye mu adwuma akonipadwie ni makoye mu adwuma apepa tre ni mapepa ni nechi epie we ni ne so na hoto na ope no onsa etumi aka enti de bia ya meka tro se ewie Herbal Clinic se de tie no so unya bepie mo ope ayaresa na wo ba beji na wasan e de akọ enti se ye ni yade nko ade fabra ne bepie mo e ewie Herbal Clinic kwada so adwena se market na chipe na ebutu kwada so adwena se market na chipe na ebutu doma hinkron so de ye ben apie ko bi coast on Tuesday market hono ma obehu yen ewo ho okuada ene ya wade bia ya forgo so Genesis FM Promises so efie de bia eye babie ni na ye adehye FM Promises so ma obehu yen won ye numbers ni na gina frɛ eye 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and that's 0531 780 651 0531 780 651 now ni ebie Herbal Clinic atwetwe nkomo sa wodie no eye glaucoma yade de bia me ka tro se glaucoma your friend hint fraye asanse se dia ni su anana ban esifate no sa na tie yade bia ebedidi treni mu ebeye mu adwuma nti wadwene beba so no na afa ye de ohaw ne amane na ebrew nti na me ka tro se tutumi ka na bra na ebepie mu ABA Herbal Clinic asanse we na ebeye ntini ni so adwuma nti ebewo treni mu aye mu adwuma we na ebetimi ade 119 mfie du ebetimi ade 119 mfie dunum wadwene beba so se wo glaucoma yade no na afi ache nti me so wo at the age of 20 30 na se wo glaucoma yade a wo so betimi de 50 60 ansa na wo hu se wo glaucoma yade ebepie we ne so na afi ode ohaw ne amane na ebre ne na wani ne edum tutumika na bepie mu ewo ABA Herbal Clinic na yentu ase enso mfama wo de ne ye cataract tetanwo asem na me kan de bia me ka kire wo se sa ete yade na ewo tire ni mu nti na abon so obi wo no ma ebetimi adi beye obetimi akoye surgery baako
mienu miensa still na ahoto na ɔpɛ no na ne nsa nkaeɛ ɛsan ne sɛ ɛtɛ ne wɔ tire ne mu enti yɛn nka deɛ wɔ tire ne mu ne deɛ na deɛ wɔ ani ne so na deɛ yɛyi ne kɛkɛ ɛsan sɛ yɛntimi anka deɛ wɔ tire ne mu no wohia aduru ɛbɛka deɛ wɔ tire ne mu no ɛde nsuo ne mfene na ɛbɛba ABA Herbal Clinic kana mekamfo nso de ama wo ennɛ awie bra na ɛbɛpiem ɛwɔ yɛ naso ɛyɛ ennɛ saa ɛyɛ subcapsular cataract anaasɛ inside cataract a meka ho asɛm yi ennɛ abɛyɛ very common ɛno na nam so ma after cataract nso abɛyɛ common yɛyɛ wo surgery yɛ anaase aba yɛyi yɛ anaase aba yɛyi yɛ anaase aba bra na ɛbɛpiem wɔ ABA Herbal Clinic na yɛntu aseɛ ɛnso ɛmfa ma wo obi wɔ no ma ne deɛ ne yɛ double vision ɔsɛ ɔhwɛ adeɛ ɔhu ne mmienu ɛne yɛfrɛ no diplopia no so bo nso ɔhwɛ adeɛ na ayɛ mmienu asɛ nipa no baako gyina benkum baako gyina nifa asɛ nipa no baako gyina soro baako gyina fam yadeɛ nti ɛnna timi nyinaa afei mpanyifoɔ mu na akɔfa yadeɛ ɛfrɛ no macular degeneration de abrɛ mu nti bo nso abrɛwa bi otimi hwɛ wa ɔsɛ na hwan na gyina wɔn meba kwasi a na akɔ ɛkɔnie ɔnhyɛ den hu ne papa na ɔde akɔhyɛ nyini ɛnyɛ nyini ahyɛaseɛ na ɛhyɛaseɛ wɔ double vision na adwene ankɔ so complaini sɛ n'ani so ayɛ ne wisiwisi ɔhwɛ adeɛ na ayɛ ne mmienu na mmom ɛsa ne sɛ adwene na mma so sɛ ɔbɛtu ho anammɔ nti no ɔnyi ne yɛ no saa yadeɛ na akɔfa de abrɛ no tutummirika no bɛpie mu ABA Herbal Clinic na yɛntu aseɛ ɛnso ɛmfa ma wo wowɔ no moyɛ obi a wahyɛ glasses akyɛ wahyɛ lens akyɛ wopɛ sɛ ɔyɛ de tu wɔ abrɛ bɛpie mu ɛwɔ ABA ne yɛntu aseɛ ɛmfa ma wo ɛnɛ nkɔraa bebree obi tumi kora complaini ɔse sɛ mebɛn board na mehu agye mekɔ akyerɛ ɔse o na wobɛn mmom na hu agye wokɔ akyerɛ da bia meka kyerɛ wo sɛ ɛne no obibi a yɛfrɛ no refractive error sɛ te sɛ wo phone camera anaasɛ camera nka sɛ yɛfocus ɛtɔ da bi anim tumi yɛ bele agye woapepa anim kakra saa na ɛne no teɛ ba ɛne no deɛ wopepa na ɛnyɛ yie wohia dɔrɔ a wobɛyusi na afei wode apepa nti tutummirika no bɛpie mu ABA Herbal Clinic na yɛntu aseɛ mfama gye numbers no frɛ ɛyɛ 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and that's 0531 780 651 0531 780 651 ɛnyɛ ne yadeɛ nkwa ne yɛ saa wɔ diabetes wɔ hypertension no wɔ stroke a yadeɛ mmiɛnsa wɔ yɛ den awɔ ne yadeɛ de bi a meka kyerɛ wo yɛwɔ yadeɛ yɛfrɛ no diabetic retinopathy wɔ hɔ ɛyɛwɔ high blood sugar no ɛno na ɛkɔ sɛe retina na ɛwɔ w'ani no mu no nti ɛba ne saa na diabetes na ɛnyɛ ɔno nkwa na abɛtena wakɔfa ne yadeɛ de abrɛ wo nti agye yɛaka diabetes na ka ani no ansa na ahotɔ no aba sɛ woanka diabetes na woka ani ne nkwa ɛkɔ ɛsan bɛba wowɔ hypertension so asa stroke kora deɛ sɔfo ata sɔfo abranteɛ sɔfo rasta na so ɛyɛ ne ABA Herbal Clinic wɔto challenge ɔsɛ na wɔtwe mmiɛnsa ɔde aduro ka wɔ ahokeka bɛba nipadua nim no ɛno na kyerɛ sɛ meto aduro yi so ɛbɛboa me anaasɛ ɛmmoa me na ABA Herbal Clinic nso deɛ yɛka de hyɛ otwa di ampo Nyankopɔn di anuonyam sɛ nipa a bɛpie mu ABA Herbal Clinic nti no sɛ de bia wobɛpie mu ABA sɛ nipa 50-60 na ɛwɔ no ma emu fa na yɛ old client ɔmo san ba bɛgye aduro ɔkɔɛ na mmoa na nka ɔnsan ɛmba biem nti tutummirika no bɛpie mu ABA Herbal Clinic na yɛntu w'ani yadeɛ ase koraa ɛnso ɛmfimfiri wɔ na yadeɛ bi ɛha nso bia no yɛbɛtu aseɛ ɛde ama wo saa nso na ABA Herbal Clinic manpower na ɛyɛ adwuma bra bɛgye wo deɛ da bia meka kyerɛ sɛ mmarima no deɛ no yɛ premature ejaculation ɔde bɔɔ so a na wɔagye mu sɛ wo nso a wowɔ hɔnom no wodeɛ no ɛyɛ erectile dysfunction ɛda wokɔdwo to a fa bra bɛpie mu ABA Herbal Clinic ma menka prostate ho asɛm kakra bɛde ka kyerɛ sɛ ɔtwa di ampo Nyankopɔn the padlocks a wodoɔ to nipadua no akɔ a ne baabi mmarima baako da yɛ mmarima mu ɛno na ɛyɛ a ɛgyina dwonso wohu sɛ dwonso de wa wofili sɛ biribi na ablɔke dwonso no nti wohu sɛ wɔtwe bɛma sɛ wo dwonso a na afei ɛmu abie na aba ɛne yɛfrɛ no sphincter muscle anaasɛ urinary muscle no nti wohu sɛ ɛno no sɛ ɛdidi mu anaasɛ ɛmu bɛyɛ mmerɛ a afei dwonso na ɛba a wohu ɛno na ɛwɔ sɛ yɛde rɔba ɛto bɛrima mu no nti mesrɛ bra bɛpie mu ABA Herbal Clinic na yɛntu ase yɛmfa ma yɛma no nso infections no bra bɛgye deɛ wode kɔ akɔfrɛ ɛwɔ na adi ɛno nso ɛde ahotɔ no bɛbrɛ wo ABA Herbal Clinic woba ɛmfa nhyɛ wotirim sɛ woba bɛtɔ aduro yɛntɔn aduro yɛyɛ clinic a yɛyɛ adwuma nti bra na bra bɛgye wayaresa nso
so one yen card 50 Ghana cedis o ba beje card ukwa ko hu software ta you fide won so be screen your body ni ade bi hinta ye be hu aka kyerɛ software ta so ba be bo ni penti o se charge bi o de be ma obi ano wo de echemu miensa tue mu baako ji eduro ni biko start use uhu se de eduro na ho ode nsifate a na de aya ho bo ade aba enye ma wa emma bi Nemo minim se obeba essence yenim se the edro na ho de nsifate me sorry to the numbers in the for 0541 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and that's 0531 780 651 0531 780 651 now the ABA Herbal Clinic atwetwe nkomo ABA Herbal na ya so se nyame nsawo nyame enshow Akoma 87.9 FM Onua TV and afei Osai Chrome TV ma yentwa ye homranse ma ye ba abedwafo so ebegedwa na afei the case in the first story no and our first case in the yentumi enwenti na afei second case no yakafo yentwa ye homranse ya Wofa, na se hawo jawdi adwuma sonko. Uzo hu me hu pa. Wasi nyanu adwuma nyino se ofa, wa honka koso. Ni nyina eye Papsco Herbal Capsules. Eye bibiduro ni aye ne topaye. Onuma no pa mienu, enwure mienu. Ne dwuma dia ne se eboa brebo no. E ma brebo no ye dwuma yi. Enuane aye die. Nsu aye nom ni nyina no. Ekọ aye mo brebo no ne di hu dwuma yi. De papa no na nipadua na fa. De enye papa no so no. Na ne so abesere ko. E ma nipadua enya hoden. Adefi bi ekọ nipadua mbia no. Eboa ayifu bojanu eme bese kwa bonten ene oboru fane detoxification kamiti detoxification ye ni kasam se casco eba center na kofasa aduro diaba wofa we de mesra mamba ko pe na no nya hode ni bi unia okodro so bia wo so pe e Papsco eba cap obenya bi enti we ni de nya de beso enti ko e ko pe bi to e Papsco hey e Papsco eba cap me akrobat ma jimodi. Yes! Enkoda a omo enya enfie edumyinu entumi ennum bi. Apefo anyone a wama mofra no for enso entumi ennum bi. FDA agi edwadie yi enkrato yi atum. Hello, me dey grow fine. Wonu mu atu, wuntumi nidi, wunim ni entira. Ebasa na echra se, yariye ewura woni pedua ni mu. A ni pedua no pese wo kutia yariye no. Na enam se, ahwoni nu a ewo ni pedua ni mu sa. Na enua na ni pedua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mutu, enu nti na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje, emeni pedua no nuani nuro ma wotumi didi grow fine herbal sonic wo benya bia to wo pharmacy ne bia ye ton abibiduro se wo pene dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada nofo ne nkwada wonya mfie dumienu nnumu bi FDA age adwadie nkrato yi atum. Hello, Ghana for bills are coming home mo. Bills set 2025 video. And it does so homo bia what you walk only ejumaye. Ain't if I when it bills. Na beti loan na ubet media ya wow ejuma. Way ye loan don't come in. We yashio. You hear ne Ghana card. Ewa na wonsaka usika. Na sa we obi a we wow ejuma upesa utremu. Anasa we ejume nia. Uti busumi aketria. And your bill set na beti lona umfa bibia siawoa collateral and asset deposit mu bia enti afetie bills se will be a woni adwuma bia ye ubetumi abeti loan don kominu bi na se wotna fie na wanya sika no bi dia. Wow! Ain't for bills say sia. It was 0596 920 833 and now 0302 200 390. Now where to me yawo bills. Name HSA Kakrao. Bank of Ghana and Sasha Bills Microcredit in Shishayase. Bills financing your needs. Hanye kom abusapani abekasa titru ni emano emema mo so moka ho eye abusapani kasa yo abusua chiame medase yendi hie ya yie se de be hie nya nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa. God's Way Funeral
wo ye ho sua ho pa ane wɔtɔn ɔman yi mu ne aburokyire efundaka ɛdeda efunu sɛdeɛ ɔmanfoɔ enim di panabra na wɔte ase pɛpɛɛpɛ ambulance ɛne kaa papa a wɔde fa efunu paul bearers mmeranteɛ a wɔso efunu de maakyeɛ nhwiren asiedeɛ efunu no ntaadeɛ local ne foreign nyinaa picture roller boards video coverage bebe kagyadeɛ God's Way Funeral Home wɔsan sound system kete adoa live band wɔwɔ catering services ɛnua nnuane wɔ yi ase ɛwɔ asɔfoɔ a wɔyɛ awufu som wɔwɔ MCs for occasion bia event bia God's Way Funeral Home there. It says everything under one roof. Abusia penny. Where the entwaso view. God's Way Funeral Home noa. I need the right company no. Na ye be hu owai. Owo kumasa safo leba. Kani koko board dano enhwe nimu hwa. Muduru a mumusa ankrato. Ana momfre 0322 006 221. Ana 0243 73 74 57. Ana 0266 1946 78. Yamamu Akraba, Pastor Julius Akraba. Nakom Josu. Oba Pekri Akraba. Evangelist Akraba. Akraba. Pastor Julius. Mako. Ene fu nyina ase. Na omo e wish me birthday nyina matamfo ne madofo nyina nyame nhira omo. Omo ya de at least 365 days anya better sa. Ti e rade nhira obi bia o kire me sa odo no na on show so na mu na microphone so celebrate you. Ma say we dey en wienti enko. Okay, nti die ne de no. Yeah. Nsem di kan ka say dey ya dia. But girl ne jimi ne wa jimi. Ene ade ba ko ade bia me ka say no kore pa de ma ne kan de ye mu bi ne kan ye den. But aya na wo mu etie no kan no kwa kire mo. Oh, so fu no de onye. Ye ne ye de to me din o so fu kokko no. So onye because me kan no kwa kire. I say abano only obi afanye. The best way is to let the person know say just say be a wow office obit me do ho so me mama can on several occasions ade anyame amfa ma no obetimi aye mpo a ne ye nye better sa say ye hwefie ye yi akoma no anyame amfa no amama read the Bible. Baby, when I'm in this, you said, or ban and sorry, hwefie hwe ne mane a it is oba bi ye mpo a it is not easy e bi akonya bi ni ho na ja. Oh yeah, fan say who kuna wu na wo ba bi kuna fo a wo be ka say wo hwe ma but emresa enyemre. So you see yentia say aware be gu ana say whatever oba be bracha be ma wo oba be ma bi no ne yeri ntem atete a wo ze ne masa no oba ne sa no na sa de we tin do ya me enti wo oba o de bre o ma say ba na sa minim de entia na dwen na say me nka nkyere no but we anase say ma ototo ye nyina be ma no na be on say ya onye difficult. Gasem ke entwasem go say pe kwa odi fa so no se be man anka say onyima ka kire me wo so da bi menyam no akwa buru ma ba fedi o sa menyam na dabi ke onsom simple sa but I think say yeah a very good guy na wa ma yasem na I am is a lesson to the ladies out there, young ladies na mo no ye besere mo obi moja say Ghana ade ba akwa me fan say e agentre ha pa no obi ni we kwanyem no da be hye we onu we koda no da be hye we ha enne de wo ye no hwe wo hunu sunsuaso but I'm telling you it will come and hit you back because so obi moja komo obi no ensunsuaso no enyam bete ebeba beto na ye ntia se de say obi di ne mekwa brochira wahwe amkrana momadu baby oza ebasa no what come to na 20 years back no said ka person yes but that be man be di ne 7 kwani tu kwan a won ni gie o be say me be tu kwan eno ne ade a obi hu say sa akra ne nyane ba a obi rejected from that day na akra be start twon so se kan kire me papa ama wajapade ye twa a honorable say yeah my big me but I need here obi smile kama. You laugh over it and go, but I am promising you, so that emotional problems will be solved, physical problems will be solved, psychological problems will be solved, and yes, 20 years to come, all this battle you will fight them back because, Mama, not all of a sudden, Obano from no. Obano crown oba bi de obi aba say we ba panyi nti de oba first born no now I wonim say me ma me ne ma course say me na me ba panyi no afi obi aba say on na ye ba panyi akwano kwa me ma no
akwadaa no mpo side kora no ɛnyɛ easy saa for akwadaa to accept saa deɛ no now efie no nso awarefoɔ no nso mmienu sɛ mfa sɛ ɔbaa na ɛkɔ so yɛ na ɔbaa no ba bɛka sɛ ebi akwadaa wɔ deɛ ɛnyɛ wo deɛ after 20 years a papa na hwɛ akwadaa no wahwɛ no school wada ɔdɔ deɛ akyerɛ no na ɔba bɛka sɛ afei deɛ ɛnyɛ wo deɛ no bɛrima no aba mama problems ante wobɛfam no nti bɛserɛ young ladies na nnɛ mede wei ba ma wei sika ɔwɔ nti mede wei ba ma wei because wɔn na bɛtumi ahwɛ no mɛserɛ mo ɛho nsunsuansoɔ no ɛboro mpempem na hwɛ ho yie wode wonya di wie a ɔni sika kora de fama no ɛka kyɛn sɛ wode adeɛ na nso kwaku wɔ sika nti wopa mama kwaku hwɛ ne kakra na ɛma ɔnya awɛ sɛ ne dea na ne nneɔma tuto yɛ wɔ agyene ba na wobɛyɛ sɛ wei nti na mede nsunsuansoɔ ne ba mfrɛ Akoma mu nsɛm saa time na ɛba saa yɛde bɛyɛ talk show ɛyɛ wei that's AFR deodorant roll on America for the amawo. Yeah, one more different types. Yeah, we free scent person, free scent activate, free scent smart. Nina, what to say? What is yes, you want Emma? Who a you cool pound? We are fresh. We are shisham. Come on, we see Yanka Bonnie Bia and go through who Emma. Kumase Ubenya be our shops. I would do a bedroom. Sanso and crying so Benya be takras so. Okwa Color Supermarket here, Stanford Cosmetics, and also Benya Bishan so from Past Royal Enterprise on and the AFR deodorant roll on Abba 0544 726882 0544 726882. Marco, and me bana driver ni bi hu me, and was ye Yamishramo. And I'm say, Bema, Charman, was he a friend of Charman, or Lodu from Roman Hill to Achena. And was in Yamin Shiramo. And I'm see there was a Juma Modia Baby, a Boa Woni Bio, a Kayan Sembebre, Maye, intermediate metia pa, a Makwasi, a Buo, and Imekun, and a mayor will say, you know, I'm a swatsi. Yes. And no way in a become. Share an DNA. Who say, I say, and ka only Aqualan or dip so. O dibim se 1 year oba me ne wote ho na bibia anya wo na mafra wo miki kra wo ho enye mpratwe otu aware ye na me kan wo ba me nche kra me hu se wo ho edodo me fa nko hospital wo se de bi da afi do ofri me nche ko ya ken enu anu no na ka we hwan na beje se nye ha a o mo de ba ya ye gina mu sa asumdue bebe fi ho enso wo eto fi onye wo kitwa wo aba se sekan ye ntwitwa ye ba mu na ama sekan ye ntwa wo bie na ka sekan ne ma nyina beba behwe wallahi ada wo mo ba ye behwe wallahi die besi menye ade na wo de be hye me konwi ni nua ne so wo beje ena ha ntokwase buburo wa ase ho ena ma akose adwobre o se die tie bia na mo de aba ha no ye be die ne ama asumdua ye de aba enye na asumdua aba no foto na ka wan na be twa die ne ka wanya ka wan na be twa die ne ka ma ko wanya wan na mfa ni sika na metua no be ma na ya na mfa ni sika na ena mo nsumu ni bie eti sa ntokwa we anka wanya anka be de tuatwa anka nipa kunkum be de ebebem se de nsam ni si ko no eti sa wotu be bi na program we won ti ase a ebi nie asumdue ne de ba fie mu asumdue ene ye de rerere fie mu de sese wo mu kunkum wo mu nyina na asumdue aba hwe ada no Friday anka de be sie nka ya asam ketwa wasi wogidi se ni nua no na agi ni sika woje 5000 ye de efiri mu eti sa ama ha anka ono kro wo be hu se ono kro yabu na fa ka wo hu se yabu na fa so eti se wo ni ye nya adwene program we ya chance bra ebi wo kro wo be se mi ko bu ni dua no meku no me ko fa sika ya ko wo no wo de ba ha wo si yetena mu ana asumdue aba efie mu se ya na edi dwuma no ye pe asumdue wo fie mu se de na ye de bia ban enti wo ha wo a mentena ho ebi nto wada wo so ebi ato wa turumirika bra na se ya na edi ye dwuma no ye be wura wo fie ye de asumdue beba ye de anigye beba ye de nkabom beba na afi de fie aye fefefe anigye nko a na mo ankasa mo hu mo ho kra mutumi sere mutumi didi ye de ebom se be ya sa ne ma ne nyina ato be de ebetwa me de mani age pa efiri se wa wo hwa baba wa nanimu a
Marco, who say, and any say a tartai. Who said any saying in our tartai, Nanka, some way, or coffee free, shade ba. Ah, yan sanye. Wokra ya nyo ho ade a Muslim ye fra o shege ba. Nia wo ye nsa nya be man sa ama na anye. Wo fa hemfa. Obi ani san. Enti wei asedan kanyame. Se de be man age atum no wo kwasha ase no ahwe ne ba na efie aye kama. Evangelist. Mama, you the ready ase a quick birthday bi na me offer ase bi. Odi ne birthday. Ohima cha wo UK. Ohima cha UK through mama akua sapo. Okay. O say erade nhyira na wa wo dai. Enyi nhyira ene nkoso. Emfa ma wa brabo. Amen. Amen. Mama, ni nyina mu mede aseda kase ma abranti. Wa kire so ye bema. We na sante kase say tupa. Esi bema. Wa giatu. Eti onyina na mse akoy o ye bema. Na obey wa hwere ade. Because kasadi we nyina ma me gidi se na nka ye ne yere no. Nokwasem. Hey, me ti onyina ho na me eye me ya. Say what the little mistake. Unko fa bema na chi unya hwe. Wa mi ama husa wonyem maka kire wo se da bi. Wo firi me ncha kwa wa block me. Be fra wo mfa enti eche de dey ene kote bayire nwo mama bayire ambo. Na wo ba be kasa afede eye media. Ba ni nyina me no waje bat na nka be ya ware no menyini se minu abema hwe na oba bi anya ma ya mesre no onim no o ware na be ya mesre na onfa na ade na eba no nyama me ne papa no emu ani je no mom eja wo so obehwe na ade no enuanom amote che esra mo munye kom waje so obehwe no munye kom obi anko kasa ema bufo bia ensamba mama da sipi ya me nhyira obaya Marcos, and last 2 weeks, asemi na akobi asembi pono. Last 2 weeks, me o marketer na lady bi a oton force. Ne ba no obi akonyem. Na girl no omususu se girl no enye be ma ne ba. Na kwa mafa so omu chinchim omu ba ne nsa egi sika de hwa akwala no. Eno so da nchen a omu che akwala no tu mu. Se wone obi ba akonyem. Akwala no so nye teenager. Akwala no ebo 20 years. A che so makochi boy na tum. Na maame na ye na adwene se odikesi ne beba. To be hu me na me se ha ho. Na ye de asem bia no eba ha se ya. Kwan ye kura to foma ye ntie ana ebe yere free ensem. Enti fabra. No so ohia DNA. Na da ofre wo mo se akwala no be DNA no. Maame na abone yade. Girl na wawo no abone yade. Sa nyema we ekoso. Na abaye yi nke bi ya aba beto no. Na nyame na edi ne ho afofie. Ena we mu nyina akoba. Hwe wo no obi tia ma obi bia mu na ho ma wasem onyema wo ye bia nya clear ema ni pakro. If you move both parties ni nyina no. Fe bibi nsie na wakohunu bibi se wo de nyema bi nsie na ekina bi no asamo ba wakwaka se enye no kore. E wo se both parties ni nyina no. Obi ama nsam mu da ho. Ka no kore e kira wo yonko na kina bi woni ho na wo bi be se wa. A kira asmeto akase da bi me husband de me yire de onte sa na momo ni nyema bi siesie a obi be se wa ebe ye din so ni pakọ ni betimi agina ho age wasam na tum e kira ka nyame se na asem ni nyina no eto atwa abrantie yi ope wo ba na me de sa na me hu no onso ni mu na de osiye no onfa nche ye fom de bia if you omokotena krom be fom na nye kakra ye be wura mu no muntimi fom onfa nche no na ba ya no one ne ntena e wa mamre kwa so mama ko smedas me so medas papa obaya na tenenka no ya 87.9 FM on your TV na fe Osaikrom TV ya bekwa homa ne so na etiefon so abemo ewo ho wadawro ma uhwe TV a na wajumu TV no volume no ansa na wafre radio so a no yen sa e de amaye kafra within the baby akasa free Marcos Matejmo ejuma padasi o Marcos me follow me sama pomrio sama pomba hunu pa Marcos me say papa ese mi ma toso Marcos mi ma toso ese we come na one ma we come na one ana go for see haji before we ma jono so kete boy say yeah
And the other also smile, the total, you know, my body polo, my body of the trepa, the Missiano, so near the tre, and you could go. I think about Mama, I pass what you know, Rabba Mono, or for a man for seat, and you could just go Chaco. Yes, you know, I quite them. Yes, you know, and one like Ma, who care for them. What's all? Nyamisha papa that's it with the Akuma papa Bills microcredits is we catch us a brother but Bosia never kokoye eduma and saying with the waba with the Ghana card but uno some kayabema bosiani be friend 0596920833 0596920833 within a baby akasa free. Yes, I'm being Jamaica from the Casafi Abuna from. Then young cry. You, Mammy, showing what vision for now, Memo, but movies, my pa, every night, see, the best way. Say, I can do everybody if you're pulling him now, the video so. Now, you see, I couldn't. Now, the guy come over there was me. Yame ensha papa Ben Karesik Ventures are catching the echo. Yani de Zahara, Enupano dia Babonte, Zahara Mr. Niji capsules, Hindi about Mr. Enafe Zahara man capsules, a drawway a kama. Dr. Mwansan will drain be pebito, Lady who had dance Chemichina 0246 348334 0246 348334. Some means vital about Mr. in the capsules. No, a guy was here to sing this immune system. No, a sign a ma and a medra, and also a Nemusaya Dianada. A free hobby, be after baby, a 0240 61 60 61. Within the baby, I can say free. Kobe yet you. Hello. Kobe me pacho yet you. Okay, Kobe tea and Honti and Kofo Froso. Within the baby, I can say free. Menkwa mini aba papa die. Menkwa me wafa kwata papa. Mini aba masemo kofi ase no tankoji. Mini aba ma me ma no abejafo nyina moni adwuma na me nchia me krom kofi ase man nyina. Mini aba dadi ameka se woni obibi hawo na wo de obi di wasemba radio so a. Enye se ebia eningwu ase no opewu. Wo se ya nyiye ene ne nkoso na asundie bebefie. Ti de me ma me na na akua kan ye no. Se asundie ene anije bebefie enu ti na mote akonya so mudi amanfo nsem ama no. Enti woni bibi hawo na se wo beba brane yen hwehwu mu ma se ya asundie beba. Ye ni abeme akutu amede ma ne se eti a wapemo a wahu se die ni na akola ne ye wodi a mini aba die se be ma wo ye wasade se akola no be se na ma akola na gina ba bi agina na wo so adi yie no ene na ye nyina wewe emi se wa dia tunu se bi akola ne ye odi na fi wo beto na sawram bia eba akoma fe ma ye fa ho nchewo eti so mu na se akola se ya akola no be nya ba bi papa esie me da ti mini aba papa bi me da so fa kwata papa party ai emu yi ye time eba me shama lady aduro ba akopɛ no ye je enu nti wanya bi anom bi time echeche ba me shande bi immune system no na fe etu na mu san ya dia se 0244 417669 na yenko yenim within the baby akasa That's sweet question. Me too. Minianum and my for pet. I am away. As someone can omujai. That's a sweet question. The patch of me that say what cannot area within the baby akasa. Hello, within the baby akasa free. Hello, Mama Coach. The patch of within the baby akasa free. Patch of Midian Joel. We do a handmark of them. I mean, sharp papa Joel, young cry. Mama Coach. Yama one strum away. As we are most shema and comfort, or the only Natam Kanamaka di Maomo. So, we are bad minute. Oh, Tiak Mata Maya put to my yin, so that's it. So, from so share now a BI that one for Yedi. So, yesterday, Tina would change the aqua. 18 years we have some movie. It will be out to the news of a Famubina, some about so, Katie, you are a Baman or on set and on share, on share about one to us or share about. Mr. Rana, on man argument and year. Mr. Akoma FM, or about so most or what asking for an account to Yamin Shram on my palm. I mean, sharp papa Joel, within the baby akasa. Hello. Hello, within the baby akasa free. This is the girl to media. Okay, yes. I think that's media. We did go to
Because I feel they really because That's it. Pasco herbal capsules na make am for the amawo. Brebo brebo wo buy papa. Feel free mo jeni mu na fe a cleanse just oh. Pasco herbal capsules onua wadawroma enanuane ya yedi no enye enu nti wase wunya dura kroje chemical bia animu a ebetumi abo wo brebo no enwo ban pa eno ene Pasco herbal capsules wadawroma ma no enye abusua ni nyina dura ebetumi aboa mu akwanua se nyina so enu nti bomodian so ubetobie na omomo yere nyem ana oba abofre no fo ana oba na woni mremfie dumienu de wontumi numbi yeyi wo mo fi nchen a abusua ne yakare nyina no obia ebetumi afa Pasco herbal capsules no fre 055-745-3579 055-745-3579 Victory garlic mixture wonum bia eboa na ne srade adeda wontini mu ema mojadi afusa ne yie pa ma akoma ne bokama manipadua ne gina so ubenya bia to ba bia to aduro bia fre 0240-545633 0240-545366 oba atre herbal sanitary pass and make am for de ama wo kama enu nti atre sanitary pass ne we na ya some je ba to nusa enti busa penis remio atre atre sanitary pass ba sanke bi enti mi mo we the best yes here ho aba papa beje busa remio enti ma won sanka bi oba na woko school no woto bi mana or the best yes no achebru wa toiletries friend 055-366-1442 055-366-1442 no ma won sanka bi na mbom no hya ne so ma me say ene wodi hye bi awu na ebia wope wo bi a obeye ye no hye nyina de ma kama go straight fi no home wodi an say wo be hye date dia kan nyina no wo mo ebeye ede ama wo asafo oben labor one cocoa board ene hwe ne mo frɛ sisia e was 0243737457 na abozo herbal clinic nso ope ba bia di mfidie kukudam etu yade ase a eye abozo herbal clinic wo mo ene betutu yade ni na ase ede ama kama be matiase a ne be ma enwu kuma se de chem so me 5 old insurance office wa frabozo it was 0553-417752 na Emma wonsa enka wonom ene de mo esie no me nsa enya abo abusia pade sabi chapon Shores Pepe Little Muhammad team no the Akoma Sports ene to so Actor Akoma FM 87.9 Kumasi. Am I? Grammar. Grammar is correct for 3 points. Correct. You pen ready. And your quiz time. Kumasi. Where you sharp pen please. Emma Junior High School. And I'm dear Eddie William. CIA. I will on your TV. And your Akoma FM. Meminde bia. I'm a fan on you. A pemu kopem seduba kubeba pemu. And it's here. Kunimudie. And your